me can say more for Adwuma ye pa na ya mamu mo say Eastern region one more no a Hong Kong more the about food chip free a bench. Yes, and first very I mean this is one of the telling you first a very intelligent person, but people like you need to be highly esteemed in the society. Or damn for them I say, then you more mobile ya and can one MPP. Young can't some many pen who say I deal with and yet to be a custom way if you catch in a home. If you want a match your crown, second piece for I'm mobile. The media hand and me radio neda. Mon one can of coreno. And many pen who say, oh, yeah, MPP ni now more ya. As I say, as a sum near my door, boy, challenges a back Eastern region. Nama Eastern region has for sweating me up for Montu. Empire Mamon. They will be Bia. What in the subject Ahenkan FM. Now Becca and Sam I am free ready at Ahenkan FM. So no. Yamingu Munimas. Yami on sorry one now demu. On Fanny Jano ain't Jumani now. Bompire Mamo Samuamu Jumanimu. Bonibia and two will be at the Biarada. I want to pray for you that none of you will die untimely. That no power of darkness will be able to destroy the work of your hand. I release power and grace upon that FM station. And I decree and I declare this morning that whosoever goes to any camp to offer any evil prayer against Ahenkan FM, the fire of God will destroy them. May the Lord continue to shield you and you will never know shame. In Jesus' name, amen. Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. They say there is nothing bigger than Ahenkan FM. For me, Ahenkan is one of the greatest media houses in Ghana because you ask the right question. Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. Ahenkan FM. Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM.
weni erade me sadi amamio wanyi mi sika wanyi mi ntumo wanyi mi bibia onti achemi ko wonyame wonkwa erade me sadi amamio wanyi mi sika wanyi mi ntuma wanyi mi bibia onti achemi ko Sobie Mami wabaye Wayari I want to me need die Empire bompai wa Shese ofu meduani o Papa nso wabaye What all more I want to me kasa She empire bompai wa Shese odi ya dansie Minya beso baye na onya ye furu wo empai bompai wa hwese ne ba hye chire wonya me wuyehu baby ani daso andien he wonya me bemu a eni ji ahye homa wonya me odimanfo oyo nwenweni onyame wonkwa wama nyosua sire wama bafo yampem wama bonyina wontau adide mfichira befie onifie yebie bafo wonkun oyenya kangro Ghana adisiye Ofoba ofore amamfo amamo ate Ediba Ahenkan 93.3 FM sire wama bafo yampem wama bonyina wontau adide mfichira befie onifie yebie bafo wonkun Onia sodie nefa woni pedie nyina hye nyame anunyam efise urade boye nselensesu emra wo sa wani achie no ne nkonua nyina papa na wo ponchira nyina so bubu ewo Yesu Kristo dinim nyina hye nyame anunyam Ghana adisiye Ofoba ofore amamfo amamo ate Ediba Ahenkan 93.3 FM urade shira wo Yesu Kristo dini moja Medi Yesu mwadansi Nasemika nase untiasia Yesu moja kuweni Media misona mekao Yesu Kristo dini moja Medi Yesu mwadansi Nasemika nase untiasia Yesu moja kuweni Setai Nasemika nase untiasia Yesu moja kuweni Adia Yesu aye ewo mabrabo otamfo bonsantu minye bita Efra mami wumi odia chemikwa ketremata bodwem moja ridie frusania Medi Yesu mwadansi achira mansai Nasemika nase untiasia Yesu moja kuweni Setai
moja atoya modin Medi Yesu mwadansi achamansai Nasemika na sewuntiasia Yesu moja kuweni Media minsona mekao Otamfuweni kukuo Yesu Kristo dini moja atoya modin Medi Yesu mwadansi achamansai Nasemika na sewuntiasia Yesu moja kuweni Setai Ketremata bodiem mojari die frusania Medi Yesu mwadansi achira mansai Nasemika na sewuntiasia Yesu moja kuweni Adia Yesu aye ewo mabrabo otamfo bonsantu minye bida Eframa mi wumi odia chemekwa Ketremata bodiem mojari die frusania Medi Yesu mwadansi achira mansai Nasemika na sewuntiasia Yesu moja kuweni setai Baba ah Yesu Kristo dini moja atoya modin Medi Yesu mwadansi achira mansai Nasemika na sewuntiasia Yesu moja kuweni Anywhere nim ade Yesu Kristo dini moja atoya modin Medi Yesu mwadansi achira mansai Nasemika na sewuntiasia Yesu moja kuweni Enyode sa Tiaro Mini abeme binsu na dansi die ni se wakwa broche fie bebre Okwa de abona ba Wabobra no bia Anye yiye au $1 ni pounds Anye yiye Afego wiase no odi yade ne nam Yare ben Wenchia Yesu adomwa Hey Enka we Hey Yesu moja nkweni Ehwiegu Ah Mini baby na dance die ni se wanya ye from fam ba Edu ti wa musi na dapatwe Hey Wanantia Anye yiye Afego wiase no odi yade ne nam Wenchia Yesu adomwa anka wewu Obedi Yesu mwadansi achira manzai Na se ye kana se wontiasia Yesu moja kweni Misona mikao Otamfuweni kukuo Yesu Kristo dini moja Atoma bodene Medi Yesu mwadansi achira manzai Na se mikana se wontiasia Yesu moja kweni Nidia misona mikao Otamfuweni kukuo Yesu Kristo dini And of course, it's another beautiful brand new Thursday morning. We are live and latch on your family favorite radio station, Ahenkan 93.3, the best in the East, of course. No doubt about it. Maybe I tell and ya woda yes inkonye free sabre kopim sanopa 10 ebebo bra peels untina se say mejai anopa nundu no So some 42 minutes into 6 a.m. Martin, your most authoritative social, political and current affairs talk show. On behalf of the team, chechiamo niyama munyina ache amama kwaba edi abajumedi ni so sanabedi kan kan chero ne ya woda match no ne da etoso edu ensia enka kranka kra ye ko
Sa wo kai bo hye no. E yire so kire so seden. Erade odi ye betwa. Odi ye bewie. Se wo kai bo hye we nso. Na onyankopon a wodi yen ahye afe na se no. Odi ye bewie. Onyankopon a wafiri nnuoma papa ase. E wo ya brabo mu no. Wodi be kwa wie papa. Yare nka wo nto fam wate. Along the way na ye kon me say yare bi nka wo nto fam. Yare na ba e bebo wo kokono apadura no mama ho ato. Yes ware ase. Hey. Na enano na eye abrantie otibu dako ampem. Akala ketu okura mpanimfo din sa otibu dako ampem. Sam first e baba e ma no enano na ye na woda. Hey. I don't see belated birthday enko emfama otibu dako ampem. You too much. Debbie, you brutal. Oh, my man, no papa, me a guy. Minia Bembe, na dance, dear, you say, what broken fear, baby. What Branubia? Usiani free fire. Oh no. And they are born on power. Usiani free fire. Or 2 years and yum keke. They say there's a yum to another ABC didn't 1 2 3 kind. We va told me the real brain some. Send you be according to the money na the bema. I feel we are near twice in Yamia 7 so. Na yesuya kakra. Sa wo kai die gusu yesuya no. We are just stewards and not owners. Enti enema bia no a surround yen no. Enema bia atwa yen ho ahia no. Enema bia nyame adom wo sutumi no. Enema bia nyame adom nsa da so no. Ye kaka yen ho se. Enya wo dia. Owura no ankasa de wo ho. Owura no ade nyina ye ne dia no. Nia obetimi dia hoahoa no ho se we ye media no. Ono ankasa de wo ho. Ye de ye ahwesofo keke. Ye hweso dia ma awurade. Eno an igusu aye kaka yen ho no. Ewie mo bransem se ne besi akọ ne dem nyina ma memfa ma o. Se ne ampanimfo hwe. Ewie mo bransem so de amane na ba o se ye mumu emfa ma o enie. Anope o se menka nkyere o se wia no unity. Oni adaje apuema ntemu emya yahudo bie no anope yi a awia no ebeyi ne ti na abɔ amane ho aba no kama. Afei ye kɔ awia bremu no a eno nso wo kyerɛ sɛ puema ntemu me yahudo bie no eyade a ensuo ne be munemu na me yahudo bi nso awia bɛbɔ ene nti ya na wa hye ne nso ebinim ti be yeye ama nsuo no ebe pete kakra ebinim nso de wo muti nye yie awia ne bɛbɔ pa enti sɛ de wie mo bransem be sia kɔ ne dem nyina eno na me di mu amane de ama wo no me dɔfo me ba cho frɛ me ɔbo ba ofori amanfo we see a friend of Shama BA Edna Benya yeda se akire wo message ne beka ho asem wate Dominic Walcott or say good morning captain in the morning yeda say Sir John Busoso Stephen Boache Aaron Babako Komisa Hernandez Fidel Hayford munyina akire wo message ne beka ho asem Afifa Bible no na ye munwura bu ne ensu ade kakra Eframa mi humi odi acheme kwa ketrema tabodwem mojari die frusania ye kinkan Ecclesiastes chapter 5 Ye kinkan from the verse 15 Osenkafo ngoma eti enum enyimu edunum ekono ehono mo ne ye kinkan Inti me san akai obiom se wo yo hwesofo
owura no ankasa wo ho ene ntia no ahye ne nso making kind of or say as he came forth of his mother's womb naked shall he return to go as he came and shall take nothing of his labor which he may carry away in his hand. Said ye ofri nina yem adejamu ba ye no sa ara na obesan akro se oba o se dey da bi anyeye ti ne de ya na nye anyeye afego wiase no odi yade ne no wenchia Yesu adomwa enka wagu enti mama mfa me brofo no na fei yanku anim as he came forth of his mother's womb naked shall he return to go as he came and shall take nothing of his labor which he may carry away in his hand. Osina said ye ofri ne na yam adagya ba ya wamfa hwe ama no sara na okwa wamfa hwe enko obra wo bre adwuma wo ye apa wutwa akukuruhwi ase na wo kɔ na to fom na wo tam soa emu bia ni won mu a wo kɔ a wo de bɛkɔ ɛni nti sɛ de bible ɛse no no ɔse anɔpa mi nsanka obi emu sɛ apantwa ne de ye anɔpa yi a wasɔre a wo sɛ wo kɔ akɔ pɛ biribi abafie no ni nyinaa ɛyɛ but you should be guided sɛ bra wo bre ni nyinaa no ɛbrɛ no so na Nyankopɔn sɛ wɔto nsa frɛ wo o kɔ a umfa hwe enko and inti o bo bra no watutu anamo a na wabɔ bra no watutu anamo no na wayɛ wo ho sɛ okwantuni a neja eti na konwam twɛn no sɛ wo ba wo bɛba bebu ho akonta na dwuma yɛ ho akonta de akyerɛ no anopa yi ɔsɔfoɔ adwuma no a woyɛ ne nya wo dia ɛni nti na sɛ Nyankopɔn to nsa frɛ wa asɔre no ɛyɛ na sɛ o building yi a ɛda so atintim hɔ siesi asɔre ɔmo ɛhyɛ ase apostolani mo wɔn ni ho apostolani mo ewu kɔ dadadadadadada ɛnam sɛ asɔre no na ɛnyɛ ne dia ɛnam sɛ na ɛnyɛ ne dwapadeɛ ɛnam sɛ ɔno ntumi mfa ne nsa nsi ne bo nka sɛ siesi no a awurade na meso de ba ye no eye miankasa media enam se na ontumi enkasa enam se de Nyankopon aka eye nokore na nkontompo bi anim okenkan osenkafo ngoma ti enum enyimu edunum no a ose as he came forth of his mother's womb naked senya opie free ne maame yam adagyamu ba ye no saa pepepe ene mfa ho ne bra wo ba ye wo bebre ye apostle anim se yese ye kan ho asem a kire wo a ne wonam ha onenam ya bepie a odan ha wurawura mu a ebre ne so se Nyankopɔn to nsa frɛ no no wamfa asafo ye frɛ se CAC amfa anko na busuafo krampo ntumi nka sɛ asɔre de ye wo mu adwapade wonim de enti a sanse Onyankopɔn asɛm ɛyɛ no kware ɔse na sɛdeɛ onipa free ne maame yam adagya ɛba ye no sara na ɔkɔ a ɔmfa hwe enko na sɛnea wo ba no no saa pepepe na wo bɛsan yɛ den akɔ na obrɛ bra wo brɛ pese wo si dan de ma wo ma bra wo brɛ wo pese wo de wo ma no sitna bia bi gina bia bia wo kyerɛ bi kura woni wa wo ma no ni begye saa bra wo brɛ ni nyina no ɔseme nsan kan kyerɛ wo sɛ ɔmfa obrɛ mu hwee enko timidi ma ka kyerɛ wo as you came forth of your mother's womb naked shall you return to go as you came, and you shall take nothing till who asam na ye kan sa na who kwese ne onipa bi ebri ni moja ni onna anopa na ya tunsu onyu agu yen ho so ne aba betena awom o ba ye condition no achele ya na watena mu a fiti anopa ya kopim nondu mosumi so ane de ama wo so wo biri moja ni se wo di beye bibi eno na bible no kai yen se saa bre na wo bre no omfa hwe mfa nko na no nso nkyerɛ sɛ wo sɛ wo de nsa hyɛ odamiri fam sɛ me kwa me mfa hwe nko ntimi mo bra no
wobɛbɔ bra but ɔkae wo sɛ woyɛ ɔkwantuni ɛne nti manya wo ho korɔbiani agye ɛwɔ sɛ wanam ntuo nyinaa no wode hyɛ wo tiri mu sɛ mɛsan akɔ baabi a mefiri ɛbaayɛ meyɛ dan a memfiri akyem ha mɛsan akɔ baabi a mefiri baayɛ wɔn nso ebi wakɔ akɔpie baabi woyɛ dan a womfiri hɔ aboabo na wofiri ɛne nti na wokenkan kwawufoɔ nwoma ɛti mmienu enyimu mmiɛnsa no ɔse aboa biara ni hɔ no mu awuwu a ne ntakra ma fam we should be guided sɛnea yɛbaeɛ no saa pɛpɛpɛ ne yɛbɛsan akɔ ebia na metu bata ba aboabo ha mamfa hwe ama but mebaeɛ no mabɛbiri me mogya ani nti mekɔ a mɛtumi de mobile phone kura akɔfie mekɔ a mɛtumi ade biribi kura mpo de akɔfie ɛno no yɛ awiase abrabɔ na mmom akwantuo no a wotu a wo nsan ɛmma biom akwantuo no a yɛpɛ kora a yɛmfa wamu ɛmfa nto helicopter mu ɛmfa nkyinkyin fa wiase afa na nyina yɛwie a yɛnhyɛ da kora nsi godu amusie yɛmfa ma wo mfa nkonkotum awurade asɛm ɛkae me no mienu anɔpɛ yi sɛ bra yɛbrɛ ne nyina mpo no ɛnya ade a yɛdi mu hwee ɛbɛkɔ ewiase awerɛho ba sɛ ne kane mampani John Mahama kaeɛ no yɛ nkyɛ ne ewura fi adeɛ na ewura fi nso kora mpo nka yɛn ho anka ha dwen nti ya ne ewura fi yɛn ho na ye behave sɛ asɛ adeɛ ne yɛ dia ma obi kura di agro ebeku no ye twe manso akonwa no me ana me dia akonwa ne de abeto me nti omo so ma me ni a ene ye betwe manso no a manate ene ye ne ni ejein kraku I type for Papa J. See, good morning, Obobo Free Amanfo me show live at the free Tema Newtown. Hey, Tema Newtown. The church abusuafo nyina. Enti edru Tema Newtown dia. Mami nko Bankoma. Na mi nko chia. Hammond Ajin. Say Hammond. I don't pay my good morning. Chairman Newtown for your church. Just say a hot bon papa. Chairman Newtown hold a bon papa. I said that papa and my catchum. A hot bon papa. Chairman Newtown. Oh, there be. Obakos no be a beer dokunumu. Bie we chemu pa. Obi be say talia ne guso. Nkosua ne guso. Wo rekura ne wura firi ne ho kra say what ya de mo ho. Tamanita ho bon papa. Akanka ne nshon na ho no. Uko stage wura de. Home from an idiot, among for sending a got a bie. Now, MP no honor, Ofane Minisani, and MCU said DC or into who set him a new town hobon. A hot bon papa. Yes, so Chris on the Moja. Enti mi guso ka me dofo bia wotie mi anopai se se de wo firi wo maame yem ba ya wamfa ka pre ama no sara na wo kwa wo mfa hwe nko na wasa kura sisu dua se impo kwa wo kɔ no wo ba asasi so abɛbɔ obra no emoje ni a wo biri ye nyina ɔse wo nsa mfa mu hwe enko me de meka na me de ɔsɔfo kwadwo Buachi Anthony Kwadwo Buachi na me na ye mfato ho de ama ono na anu ya ofiri mu osofo Anthony Kwadwo Buachi ye ka asofo wo sika wontumi nyini mfiri mu asofo a wadwapade ne ahode forget it resurrection osi eye power wontumi nyini mfiri mu radio stations ye wabie TV station
adwapade a opani na abro agu asase so ba kokura ni ho a wode koye ni a Bible beka bia ye nokre nti ututu anamo a na wadwen hu mienu ate enya wo ho akaka bensam enya wo ho me ya amfa ama me ne eja betom me akonwa no ye twia manate ubewudi eja ho yentu ye ho fo e ba so frame obo oba ofori amanfo na de me ba ne boko e na me no be kasa ye me kaka wo se ye ahwesofo na ohwesuni bia bebu akonta e wade bia oye ho Adwoa Roberta Mrs. Okay FM osi good morning Adwoa me gidi se bibia boko yeah, the sports and a bebrel in a jiffy update ya wo nyina o masin konya o de brel o mo wiya ye besaba na afia ba beto awosum kese ne so share so matching and oni jumedi ni din wadwen kire o de befa 0594841044 unya bra na wakenkan ne aka ni nyina de atoa so Ecclesiastes chapter 5 you can kind from the verse 15 at the aircraw breba ho a ubetumi atro akire na wakenkan akire na wakenkan na wama na guide Bible no guide Bible no na wonam kwan bi so na o ya ayera intentem ukoho no mo o refer na wakire wo kwan no Bible no na o ya akaka bensam a se ne na no David ye no ope na tade a na wode wo sare no so no e de sendan bi mu e no ma ne ye guide e de man no nti okono a refree ya ba o ya akasa nipa nim basabasa because of so opposition bi a na wakwa akohwe atade no ba bi a na wo awurade man so free ye any baby or dinner bedru no assign so akai say bebriba ye bre nyina he dia ye bre ye make sure say Ghana be ye yie ne na se for one day pe nyankopon say ye say we yakwa no kwafo say we yakwa otrofo maton sa afrew udi ni nyina de asi me na we ya me dia me na we ya me dia no ni nyina na wo de asi enti momma saat semi enka yen ho na enka kayen na yemre yen ho ase na yenya akaka bensam asofo a mo kire kaase akese eno mu nyina we he o manim gusu gu ase mako asofo ye begu TV su bebre aya krikri aya hwan afo yi eno mo we he o mu nyina nim gusu gu ase mako na nyankopon de obi ne mpre na ni onyam ho onipa bi obe na gye so ne be pre na ni onyam ho no obegu na nimu ase sa akonwa no enya wo de a opani mentutu ntoma emu hyehye mfa nkɔ ha nipa dwen sa akonwa no enya wo de a menkɔpani kae to kakraka mfa metete nipa pe ba bi fa unse wo twema nso nti wankasa wabrabo no unhu ano nia na wunyi but what tena ase na wo reflect a utumu se enya de a wo hye da bobra papa bi ato ho adaache wo ma ebe nya so mfa so because why we say obedi abro ne nyankopon so obebo ama abro die no emu api na daache wani begu ase o mayentu ya honfo na ne yeye bia no yente ase se adagyamu ena ye free baaye adagyamu ena ye besa ade akro na no nkyere se ye kwadwofo na no nkyere se wasori eno an se wotin se dwaase adan ya adagyamu na me free baaye me kwa me mfa hwenko ntimi mmobra wo kra de wo wasem be mmobɔ keke ne awoye ni nyina ne me ka kosie ne se fa awurade ka ho fa awurade ka ne awoye ne ho se wo de awurade ka ne awoye ne ho a eno ne the best insurance a wo gidie se ewo mu sa de gyam na me free baaye me kwa abra me bre nyina me mfa hwenko de but enam se me de awurade aka ho nti me wo saa hotoso ne gidie ne se osoro ahenie mu no ɛhɔ nso so menya mu chefa Kristo asomdwe nka ye ho na mo no so na onko so anka ka ye we ya maka kire we nya wo nkwa na maka kire wo men so ma family wo mu wo nso fa wo die wo mu na Awurade onye ye boafo oye gye nyankopɔn ba nyankopɔn no nkrunkru nyankopɔn ɛyere so kire so sɛ den ya bra boy mu si yɛbɛkɔ so ade na kan ye ho de a onwu ye nimu ase da ofrɛ me obowo ba ofori amanfo Adwoa Roberta says it's another brand new day onyankopɔn ehunu ye mobbo great motivator Eastern Morning Voice boko pa na wonso adom yenso so ye ho ye pa the word of God is life indeed Awurade asem
ɛyɛ nkwa. Sports ɛyɛ up next. Abozeke Sports. Jagum. This is the moment we waiting for. Ladies and gentlemen, it's sports time! Adishima Ghana mamba yema mu nyina kwa aba sonko bio embra Ahenkan 93.3 so agudie mu nsɛm aso yatenase a yɛde nsɛm no eba medin ya di Joshua Kwabene Jenim obeti obrempon poku Ahenkan Yosef Agiri Raymond Ashetewura tene benema oli omoboa ne yɛde nsɛm no enso abejaw ene anope di kan no yɛmfa seda ema Jubilee Hospital dandan nyina meka kyerɛ sɛ ndie no oyade na papa bi agye ayaresa yie dia amfoni nkyɛm baabi a eno ene Jubilee Hospital aha no oba doctors begyina so 24/7 ahwɛ ma yare wanyina enso etimi etu ayira ebie ne lab na pese oya be pm afa dru na pese to your pharmacy kese a edru a pato bia no ebi enso elho afa antenatal care postnatal care theater enso elho no ma yede boa ma pese mu ye surgery ni operation afa maternity enso elho wafofuro obese midwives ejina so ehwe akometa maboso no beso no obawo afa ho afa ogba eno ene Jubilee Hospital afa bia wono scan na pese otwa ene ne wafofuro pese otwa scan hu sakra no oba ebema ana se prostate na RTT wo ni nya be pima ye wo ultrasound si scan na ba ebetim aboa na face scan ahodo a opese utwa nyina no etimi aboa na bibia so etimi akoyi edi amount ebia nyare wa bi ache usuro ofere ade bi chiri wadwen so obedi nkomoda chire unua be pim na fe cancel unit no odiom embedi nkomo na fe directions ahodo esom de ma nyina na bibia so koyi de ma no omfa ema no bibia so enye fine emfa ema wani ne no ohwade a unhu ebenwa unhu ewachira unhu njeba ne se uridi ade nende no obranko a na ofem ba chokopie mu ewo eye Jubilee Hospital na bibia so enkofa emfa ema diabetes and hypertension for no ifre no pa bia ne nchekere ekoso ede mamo eduana mo bedi ensuom no wetimi aboma yare wa no so no etimi atu aira afe ne no ofie o papa ato aduane adia eno an Jubilee Hospital ye canteen no aduane a opa to bia no oba benya bi no ato ebe ne no pastries bi na pese udi nso a oba bebre na ho no ma benya bi no ato no bia nso etimi akofan edi amam oba no kita insurance nso dia ye bechi na ya hwe oye o hwe echi akwan a odan aboabo road amantra bridge ne so ho no ena obehu ye number na 0244 575799 0244 575799 and 0241 784645 0241 784645. Yes, shall see free amanane na yamu bosso. Yan family no uromo EP na outstanding games be ebukemo na Brighton ultimate Crystal Palace e bone kanaba kwa Crystal Palace entimi anti Saturday na Saranti Boboko no etra ho Brentford Papa Frank Thomas Frank ni team no omu konjoki Magic e kwachi Sarantin e bone kanimi no Sarantin entimi anti UEFA Champions Gandra and it's a round of 16 no yedi dwumadi ni nya no e ba wiye Diego Armando Maradona Stadium Napoli Wamutimechi enter Frankfurt from Germany Ebon economy ensa Frankfurt entimi football Antwerp Oka first leg in second leg in Boma na you say 5-0 and I'm not casting the Napoli and so Eddie Komanim a Bratislava Victor Osimhen African brother about 2 goals and so afe big game to me so was Santiago Bernabeu na could be himself first leg to Joao Anfield no Emma Liverpool Timechi na you say another Liverpool trefie Emma Madrid Eko Bone Kanum Emma Muti Kanum back me no de na could be himself no your club in Crawford no Istanbul Miracles ni besi was Santiago Bernabeu na Sandra entimi say Bratislava Karim Mustafa Benzema ebo go Edema Madrid Liverpool betia amantimi ante eti game ni ba no Madrid 1 Liverpool 0 Oka first leg in second leg in Boma 6-2 and I'm no catch the Madrid a qualify omuguramu the quarter finals of UEFA Champions League gadi musamana yede amawo the UEFA Europa League no so no games no say in the no ebesi akofano ebetena fie na on Shakhtar Donetsk enso edi abone afi Real Betis enso etena se on Manchester United na ebo foran vanase Fenerbahce enso betena fie no ne Sevilla enso edi abone Freiburg betena fie on Juventus na ebo sa games so ina no 5:45 eba so afi ebo no wotwe a Arsenal betena fie on Sporting CP na bebo Real Sociedad enso betena se na on AS Roma enso edi abone Royal Union SJ enso ebetena fie on Union Berlin enso
ebo na fe Faran Varos enso atena se na ne Bayer Leverkusen ede abani we games a na watwe eba so or the UEFA Europa League ni ma yedi mu nsem no eba na Conference League no nyame adom na matches ni se be ko West Ham United tonsa ede fe AEK Chelsea na mo de ayantam so Villarreal Boboko no tonsa ede fe Anderlecht om free Belgium afe OJC Nice free France om tonsa ede fe FC Sheriff na mo de ayantam so AZ Alkmaar tonsa de fe Bianco Celesti SS Lazio na mo de abom Slovan Basashel tonsa ede fe FC Basel om free Nice Switzerland na mo de ayantam so afe Sivasspor free Turkey tonsa ede fe Fiorentina om free na say om so free Italy appointed so na de antam so we go for Conference League games eba so no and ye din sam no ye de agya wo no Jempie mu our Germany mine mu na onim say before the World Cup no na Sembia Boba Sende no one love eya amban no ya de teams nyina embo na Germany enso a nation na say eya one love amban no ene no person mo bona bibia so etimi akofan edemo mo ene na say Germany our sporting director in dim ali Rudi Vauler wababontin abekasa osisa nyoma na etodwa enso ewo ekata na eno na boa ya ama Germany on performance ewo ene no World Cup no mu no entimi endu achesa Hansi Flick enso ekasaye ono so ye coach edema Germany national team no ochema na se sa nyoma na etodwa no na se the unnecessary pressure na the bread Germany minor World Cup am koe no omantiam fa mutuma pa amfa emfra yenwura mu UEFA Champions League ni ani komo me no kase de na se round of 16 edi jumede no abawiye nyame ade mo chena na de quarter final draw no eba so enya semketo na hwe teams a qualify wura mu na se Italy 3 teams ene free Napoli a qualify Inter Milan a qualify AC Milan a qualify wura mu England Chelsea aba Manchester City aba wura mu Portugal Benfica etem lati wo ho uko Spain na Real Madrid pop no also e wo ho and ansala Germany so wakoto Bayern e wo ho ti we ene nyame ade mo chena 8 teams a ye kwakoto so tonto ni ahwe teams a ombetimi a qualify akopie mu e wo semi finals ho na no na papa e fa na se Tom Ball ni Grand Porter sanka wo hwe teams a qualify dia na ko munya AC Milan na se Inter ana Napoli ana Benfica anko de fufu lenka Chelsea betimi a qualify na me no ka se Champions League player of the week no say ana nominees no etie Erling Haaland free Man City Victor Osimhen also free Napoli ana fe Karim Mustafa Benzema also free Madrid nyame adama ochena ene ye be bako na fe Champions League player of the week no ye de sabo support dia no also etimi ama bako ano pe di nsem no ye di ejawo Jempie mu Saudi Arabia mine mu na onim say nchaye no miska pudo ebefa Brantia ne Cristiano Ronaldo efi Manchester United kopie mu Saudi Arabia League ni mu no ka say de omo san eruemu ire no PSG omo say Brantia and Leo Andrea Messi kujitini no we no na say a season deal 194 million pounds ombeje na for so njipenie no Messi akan enso Saudi Arabia League ni mu a yedi mu nsam no enso ede eja yeguso Madrid ni ani koma onu say Brantia fa ne Karim Mustafa Benzema ne contract no nyame aduma dwun ya ebawieye na no Arsenal game no eba so no Santiago Bako ni papa fa no Florentino Perez to safra no mno ka say the verbal agreement two parties no agya tom to 2024 enche Brantia fa Benzema and the pen besin krata so stand the contract no adama adama Madrid boboko no na Sergio Ramos so no be ka kira so no so ne Paris Saint-Germain contract no so ben no papa fa na say kala for the 2 years at to Sergio Ramos anim and Brantia ni agent and so be sign contract no so tima stand the contract no adama Paris Saint-Germain no pay din komo no ye di ejawo Jempie mu Barcelona boboko nim na reporter Banso nim say Barca for Brantia ni Kylian Mbappe Lotin Brantia no na omu ehia na so sia dem no ka say de Barca for omu hiaska omu ntimi ska pudo no enkonkofa Brantia ni Kylian Mbappe Lotin FMF PSG Mbantene say ne no omu eruem Brazil na say Brazilian league ni mu Brantia ba ko mu a na say oyebese 31 million pounds rated player na nenu ni chemo Brazilian league ni mu na say osi akande mom ni din e Victor Rookie na Brantia si bola Brantia ni bona enya de kotoa na Barca for say sisia de sika eni ho ntomurum Brazil na fa Brantia ko fon on loan na from the option to buy no enso e de ahye bibia koye na to musika sem ejina yi a na Brantia ni din e Victor Rookie no omo asan no be si akande ma boboko and ni Barcelona ye de munsam no e de eja yegusu Barcelona ni yegusu butua Javi Hernandez se nyame adema ese ni defenders no sama enso timi strength se na nyame adema Barca betimi fight UEFA Champions League no me no kaso ma wura mo Basco side Atletico Bilbao Enigo Martinez komodidi no so timi awie ama Brantia no ani Barca enso timi reach agreement nyame adema sama transfer no Enigo Martinez abadwane Barcelona
boko no ho enyo no kwa ne beba Barca ne Osman Dembele me no ka say the two parties na jatom na say contract extension no etimi aba na we need chese release clause no $500 million and a Barca e dey share Dembele contract extension no etu ye team na akopel Dembele dia e so timi kotia $500 million e dey ma Barca and say na Osman Dembele so bu na ketem e dey free Barca so timi adwane club bia ono so pese oko Manchester United head coach Erik ten Hag or say afie die enyoma ekwe de man wadi kan age trophy bakoda da ohwe nim say trophy sa aka na nim nyina no obetimi etem no bibia so etimi akofan anso eri amano na sia de ochirema ohia more players abeka United squad no na fo metimi abattle for trophy bia ene no United enso ewom or say Abranti and ade Randell Kolo Mwani Abranti no sia kenema Eintracht Frankfurt awa German Bundesliga ne mo na sikeda Abranti no so no £105 million or say Abranti no hwe ne ball a oba United are ready say Abranti no omi okona be PM o United na be gem abo goals no enso ene maboboko and Manchester United and United nko a na di Abranti na chi PSG enso atwinji say Abranti and ade Randall Kolo Mwani no ono so omu ehia no and now Ramos Santiago Bernabeu Madrid Abranti fan Toni Kroos na is Abranti no enya standing ovation na no game ni be we pe Toni Kroos said there be on one ka say nyame adama summer transfer no obe free Madrid say the 1 year contract at their peso entimo amokeka say Toni Kroos e be free Madrid no Abranti say Madrid e the year per Madrid fans no almost support no it was the 1 year at their peso na Zlatan Ibrahimovic me no ka say nyame adama Euros na is qualifies no e ba so na Sweden aton safre na Abranti no 41 years or kwakobo Euros qualifies no e bi at their Sweden na say Zlatan no na is akwa no so on all retired da 41 years we bro Sweden na okobo national team no bi ho yan fasida Emma Soboti yo maso asen de efisem no enso eba nene no ananopei opa ade a nene ehye agbagu bona bibia enso timi afa de ma ode a eno ani Soboti de tienie Sobolankasa ebi ewom kakaduro eka ho hwentia pepre abrobani mokoni akambom ayam no moto de ma se Soboti ene no eye de ma infie bia wadi ene no betima bo Soboti ndi na bibia so etimi akofan ede ama ne ye nya ya unyanso hye a no eti bag bako na de atum no atwen ma na di wonum ya oda fa sugar kan ho ene ru pese obon sa nso de a obon sa na bibia enso ntimi enkofa emfa ema ebia wia upa bibia enjoy a unya Soboti bako de tunso hye mu mani dia na de ne ice cube nso eso egu ho na afo atwen ma na ne ani gum na bibia nso etimi akofan enso ede ama ingredients na 100% ne onuma enkofa ha bia enso emfa mbro ya ye mpe cafe ne betia bobi sanso ya vegetarians ne so no betia bobi na bibia nso etimi akofan ede ama ye ene eboa my immune system no enso etimi agina brane emone ne yarewa eba nyina no etimi akutia wo liver problem na Soboti boa pepper wa hrawa ho emone utimi edi nchinche na bibia nso etimi akofan ede ma afema mo high blood pressure no so no Soboti betimi aboa ateso ede amamo na bibia nso akoye open dodo atua ayimina enterprise e odome market do na enso abusu ho fe number no nimpenfo enso endi enkomo number 055 111 9620 055 111 9620 and 0244 087695 watch him down ma 0244 878763 0244 878763 Alhaji Hankuri Enterprise ABL Frimpong Enterprise afi Antojo Provision Store ewo Odan Roman Mary Nkrumah so aboabo sando no chiemu ewo na ya Provision Store bunya bi no ato afi Sister Vero Provision Store enso ewo opposite Snap Yaba na Ahenkan fema no so oba Soboti abusu bunya bi no ato na bibia nso etimi akoye ede ama yan sha safe the Blasters of Ghana nyame adoma 23rd match basu Kumasi Baba Sports Stadium AFCON qualifies na nyame adoma ne ana papa fan Chris Wooten the Blasters of Ghana coach ebe touch down Ghana or touch down Ghana per Monday obebu na ketem akopie mu Kumasi na afi unveiling no etimi abaso na afi Tuesday the Blasters of Ghana players no enso etimi touch down Kumasi na afi preparation no etimi akoso na Thursday game no etimi abaso na Angola for no metete se brada eno mba bedru Ghana na afi omo bo ketem de free enkan awuram so Kumasi na afi omo so preparation no etimi akoso na no na ye ne just a GFA General Secretary Papa friend Dr. Prosper Harrison Adu edin komo ene busan say Prosper ya ti se Papa friend Chris Wooten enyo no kwa ne fresh squad no so eno kre na o fresh squad na oni ni two assistant coach Papa friend Didi Dramani and afi George Boateng ene ye na nkofo keka say Chris Wooten kwa ne fresh squad o se sansem na nkofo ka say Chris Wooten kwa ne fresh squad no sansem na nya no kre nemom assistant coach Didi Dramani ene Papa friend George Boateng omo ene come team abom yentie nsema odi tuwa
a selection. We all say that Chris Hughton squad. Nobody mentions Boateng. Nobody mentions Didi. Okay, but there's a process. No single person. What the president said. No one person. The head coach alone doesn't make the squad. If he discusses it with his team, and then they will bring the list. They will present it to the management committee. If there are questions, they will ask, and then the list will be prepared and come out. Nobody imposes. Eti papa e fano na se GF General Secretary Prosper Harrison Adwuma ya bo se Chris Hughton abey some first squad na mo menso nkyerefo yeso betimi question se coach e dey na frɛ Thomas Tepate e dey na frɛ Aludi Sedu no o menso nkyerefo nso abusa coach no questions ana eno so ka bibi kakra de fa. It all depends, because I can't sit here and legislate for a coach. I can't sit here because if it's part of strategy and the coaches tell us, our duty is to make sure it happens. We wanted to be as late as possible, and then because both set of teams, both Nigeria and Ghana, had set of video analysts waiting for the other squad. Immediately we got there, our people went to work and we delayed them as much as possible. So it was part of strategy. So it depends on the technical team, but we also make it an input that look as much as possible would make the coach available. Enti osane de empempe de ontimi ka se coach ni mo kwan so o man so nkyerefo mebusa no question dia omodo o maye ready. Dear African Games no nanka say baso 4th to 19th of August na say this year ya nanka say African Games no enso time baso we the 13th edition na Ghana nanka yeji esi na so na enso pe major stakeholders meeting na course no ahobobo no enso da Antona Kwamusa ntinde ni mpanifo enso ya adwen course ne no yem postpone na fefa nkɔ 2024 na bia nso ntime nkɔ famasa announcement na say the local organizing committee no LOC our Cross Sports Stadium na say 12 February in aside information we eba bontim by papa ndim na the Dr. Kwaku Ofosu Asare na the chairman Parliament Select Committee on Sports, Youth and Culture, ranking member honorable na say Wisdom Kwabnabo Yomi enso akasa osi siade na say yamam mandate eso mo hwem na fe facility said be hosti na say African Games ni na no bibia nso etimi ekon kan de man no mo hwa nim so mbetime bibia yes na be ya yentimi ensan so impostpone this games in ebio and some papa no and so Eddie Etuga. I'll add my voice to the call. Say the resources must be what released. Now we have given my time say by March next year. We hope that there will never be another postponement bill. So that in this case, Sika was say you release it according to the contractors. Some various percentage completion and all that. We hope that all that is needed will be given, so that they can be able to complete on time. Into way sama na say ranking member honorable Wisdom Kwabena Woyomi enso kan ye adefa games ye pese host e Ghana ha no wie pe na Evans Bobie Opoku ono nso deputy youth and sports minister ono nso kasa kakra adefa na say preparation enso esitie o se be say 54 African nations in a BPM Ghana for the African Games no na ohwa we the first time Ghana na yenso yaji hosting right ni bia ye host na bia so etimi akofan edemaye obesra kan ofori atene no why finance minister say neni sika neni assessor o release metimi edi wie facilities nyina no ona we de opane chopa o release na etimi enfan complete facilities ye guso yesi for the African Games in Ghana bibia so etimi nkofan enfa my Evans Bobie Opoku Ujaya na 60% ni nyina say awman na ayede na boka ndime mefa akonwa yi so na masre oman do hwe sikasem so ene mpanyufo a omonso eka bia aye yi se adwuma no ayefe ba bia duru no ye wie na ye host games no so the chama can di kan kura Ghana ye host to be over 54 countries Africa so bia so oba ene beba look at the traffic ndime mesre say yɛde nkrata ne bibia basi episikade ama contractors na yɛnkeka yɛ hontem na yɛntimi nwie na yɛmhusti games no ɛma no nyɛ fɛfɛɛfɛ. We Deputy Youth and Sports Minister Evans Bobie Opoku. Yenwura mu Augustin Ahenfu ni ani komo na branch ni ani di komo na say wate say FIFA World Cup no e say countries no omo e dey free 32 equal 48 na wote no so e be boa na ba na sa Africa na say countries enso entimi nya konya enkopie mo FIFA World Cup no omo so be nya konya akopie mo FIFA World Cup enti say Augustin Ahenfu e di tudwa.
FIFA now say also mo hwehwe omo ho yie because I say okay, two fronts. One front in say ABA it will allow countries that omo participate in World Cup and to participate because especially America, Africa, obviously we have about 9 or 10 to participate in the World Cup, and more or less, then obviously other countries will have the opportunity to go. On the second front, then it's about quality. I would say European football definitely it will compromise quality because football development, it do level be a younger as Africans, especially me African. Let me narrow my distance into Africa. What sort of investment in football for us to have the quality Europeans or more can was? Indeed, yes, they are right to say it will compromise quality. It's going to compromise quality big time. It's your guest in Ahenfo. Ninkomo Odija no. Head coach Adema Aye Kotokuru Royals John Eduafo Jr. and China Penifo Bonidi 7 as head coach and former Kotokuru Royals Bobo Kono Abraham Penifo also Eja set Abrade Kwan na Pabe PM Okotokuru Royals in body aso nipa ye ya bibia so ekoye de mano titru and second round started Ghana Premier League papa yi abo 4 games our second round imu we win mienu ashe 6 goals na do ni chema ni nan home afi wa draw bako na wa lususu bako now share the games and they know what bonina na so do nchema 8 goals na washe nti 2 goals per game use ne bonibon ekwa ni mpa ye ya enya de kotwane bi sense wo no mpanifo ebodi se bra na be serve as head coach Adema Kotokuru Royals na target be na mpanifo e de emma se BT and they know na bibia so enko fan fama wey ensema papa ndin e de John Eduafo e de 2 years coach bia de over fair juma say management am ma target ko wo ankasa ese say utiri set target e ma wo ho say bia enema etie say de wo so betumi aye enema afa ama obia akoma beton yem ana obi eni baji enti me ba ye no me hu bia team no da na me so me bo me hu modern say metumi abo say team no betumi asurvive relegation yes na de man ko yi enti ye kofa wo ba na de ye pa che ne say be ye enema yi na bia ye da no yin free ho it's as simple as that league na wo pa age na mu say bia ye da no ye ni hu na ya hwe besin akọ division 1 nti bebo ayin na yentumi fi bibia yedai enti ye boy ho modern say nema toto na akomu yi a letumi ni couple of matches bia ye be at the point na ma yetumi abasoro we ayansema John Eduafo Jr. de tuye na offense one ma owie no si we de adisrede be kwa ma obi a say ene no a chopper kese pan na confirm Ghanaian referees o si referees omudi Ghana Premier League no na ze eya na to de bi ombo ne bon enso ni kra o si coach ebetena se na sa prepare the team for a game ebo nse na referees omu deny no say ene no obetimi ni play team no enso betimi abogo segum o say ene no o hwe game a na se Kotokuru Royals eni nso atreman ebo ye nso atreman enya agua Kotokuru Royals ebeti ye no na se eye chances a Kotokuru Royals enya ye nyina o nya so mo kwa na referee Pejare Frank and say ball offside o sende ne ebasa coaches no ebu mabam obetan kotena classroom esua de ebo se na ne Ghana fo ekasa se coach we wa bon si da bi enya sa ne mo betena classroom akosua de na baba ye o pitch so na referee ebedi na goals de eya na hard win pan ye ntine no o kama na to obi asum se a chopper kese then confirm Ghanaian referees no se ne no ombedi games no na se fincham na bia so etima koye e de ama eye Ghana football the coaches no aye Ghana no e anan kofo di atem so Ghanaian coaches ye nya de but ye be boy ho modern akọ class akosua nema bebre e de aba bontin ba ye djuma throughout the whole week coach wo training sa ye de obetumi aye bia set team no ebetumi enya victory at the end of the game but you go into the game na e bia referee abe decide who should win na ya ema the zeal to pursue the career no na ekofum nti ebe stress mo a sabi mo ka ewo mu na mo ka Ghana 40 no mo ma ye referee no enhu say so mo yes a ye djuma na mo say no na sere bebre referee no hu say ye yes mo yes a mo kum ye sunsun ye passion a ye de ye coach na djuma na mo brenase nti ebe sere bebre mo sabi mo na eja mo kasa we fidie so mo fidie ko echiri na mansa nyina tibi ye stress Ghanaian referees mo ye coaches no so me kuta team na me kwa away na me book game no in the home team na why would you deny me from winning? Why would you deny me from scoring? Because in relation to our game I go boy against me so after say yati e can be in the first half omo the penalty here yes it's part of the game omo bo she you take in the first half 41 minutes na take now after scoring the goal any goal at opportunity will be flagged offside mess everybody because you need goal chance be na we disallow here we deny yes offside foul near there strikers no how are they going to be motivated to continue scoring?
Enti wei Kotoku Royals head coach John Eduafo Jr. Na enu game bako etimi to dwa achemodan Astro France we Kotoku preparational omudi wura Accra Sports Stadium nyame adama Sunday omne Ghana na yese Ghana the Continental Club Masters no House of Folk ene de kobo na nu papa e John Eduafo ene ne nkwala no etimi tonsa de fa Bosom United game di bewe no na Kotoku etimi ache Bosom United abone kanunum Bosom United etin enso etimi afoball anto etrem ablante fa ne King Lukaku no elbow 3 goals and a face Salom Kluchi enso di bi pepe so Kotoku we enya nyame adama Sunday preparation omde kwaje 3 points no ele free House of Folk ho edi abana House of Folk so ablante fa ne Yashin Orton wono so etimi enya collab every Central Africa Republic onu se Ghana AFCON qualifiers no baso Central Africa Republic omne Madagascar ene de be share so coach no aton sa de House of Folk striker say Yashin e blind na so be boa Central Africa Republic se ne yenso betima mastermind de ade 3 points no ho no kwabra yonjira we so na fe yemfa nsem no ensi midin ade Joshua Kwabena ejenim oti eya obrempon poku Ahenkan Yosef Aji Ebuaye Raymond Ashetewura atene ne nua Ben Mali omonso mo boy me bibia ebija ncha kese enconfirm Mr Bright Akwasinya ko ncha kese enconfirm nyane ntiesi ne cycling event bi enso egusu enam kwanso a eba ewachim da ha nti egusu eni edi echida ye hwenu se bibia bakakosi no yenso bohu dewuro edi ama yedisi na fe captain in the morning wo boba ofori amanfo a Samuel kan din ho esan the morning show no etwaso Adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM boxer maboho tracing Me say, there is nothing bigger than Ahenkan FM. For me, Ahenkan is one of the greatest media houses in Ghana because you ask the right questions. If I may miss the chances, try to see when she me home. Mr. Binya Puna performances. Ready. Hey, Pammy. I mean, so me don't know. So I quite be a beshe and tell me, boy, chile. Maybe I'm in Gado. Ghana Adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM Who was sick at chance and wait and cry and try.
madwina ya me so a me de ko achini yete timo konongo na me di metro ho me ko fa me master get ni twasini me mvidi be shebro na madwia wan tipa trucks na metina di be pien kran twemanim crampan boy kaka be di me bottom go enjoy hey me da case be ko mo de Maserati never pick strategy ya emfa he say me swat no be to so that keep the body no when you busy body me di me na me chichi wani on the teacher man no on your medi good engineering we have the corruption and good pharmaceutical Ahenkan FM. What ya for? De. Bishane sakamajan so. Ghana adisie oboba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. La kubia bese yentemu seniemu. Mami Sanfa, Asida Enkoma, Namimo Aquaba Famra Show, so Martin. And only Jumedi anything. You call into the world of sports. Update who you know, Modiamae, Joshua Quabene Jenny, or Brimpon Opokuare. And Yabusianka in Raymond. Yeah, no, say. Some 35 minutes into 7 a.m. 16th day of March 2023. I feel now do feeding at 200 more match in the Jumedi of Fremi or Buoba or 40 Amanfo. Yeah, that's why Sinkonia so copy say anopa non do ebebo for God encounter. What you 0594841044. Yes, streaming live on Facebook. Facebook on here Ahenkan 93.3 Fafa Fabra. I don't see forward that into your bracket into a foot near this year. I had the Mayan one of Pebia, Wabra, yes, Sinkonia. And I don't pay Wabra for Casamuno. What that into? Yes, there are no shortcuts to any place worth going. There are no shortcuts to any place worth going. I don't pay what that chinti bro for Casamuno. There are no shortcuts to any place worth going. Near Persia catch a win in any Abrabo eye ensheye. Inti ohe se di Nyankopon kra abo ewiase ne se ne ewiase nhyehyeye tie no a. Ewurade ahyehye se ye woda bi a ye befre no edwoda. Edwoda na chi no ye wo benada. Ebrada na chi no ye wo ukuada. Ukuada na chi no ye wo yawoda. Yawoda na chi no ye wo fiada. Efiada na chi no ye wo memeneda. Memeneda na chi no ye wo kwasiada. Won se de enhyehye ne tie. Eye sa pepepepepe na brabo ne tie. Enti wo ya wadwene se ufiri dwoda na wo twon na mu abesia akoya woda. Me bisa se what happened to eye ebenada ukuada.
ɛwɔ sɛ wonya abotre minua bɛɛ ma usua adwuma firi obi hɔ empere empa wo ho ntem tie obu onu a osua adwuma no opepere opese woni ne master akora mpukura ye pɛ opese wo soa yam soa ne misi ne master kon so bra madam nyabotre wate abrabo ye ni kwantie bia wa abrabo yi mu ba bia wo se wokɔ ye ni kwantia wom he asɔre kora na wokɔ a untumi nka se because of say me kɔ asɔre nti me dress ya me den mu hɔ no mo a na maka kyerɛ wade se wade me kɔ asɔre nti ma me nyira na me nkosi asɔre den mu hɔ daabi se wasɔre no wɔ manso a ɛna wofiri wɔ dan ba a wobɛfa kaa ɛwɔ dan na tie wofa kaa no wɔ dan onka se because of say ɛyɛ kaa nti kaa ne de wobetu afa wiem kaa no de wobɛne na mu a de wabetwa mu aboabo ɛde wawura mu akwasene ɛde wawura mu a wobɛkotwa mu obata bi ansa na waduru manso ɛyɛ enhyehyɛ saa pepepe ne tie onipa bi a wayɛ adwene sɛ enhyehyɛ no ɛwɔ abrabɔ mu no wɔno onni so no opese ofiti prako pɛ no a enke wo ba Ahenkan ha na yɛ ne boss wani mbegu ase aware obi wa hunu sɛ obi ware nti nso wo yɛ ya opese o ware nyabotre onimu amame enka kwawufo nwoma eti dunum enyimu enson no ɔse nanea obi di ye ni fie a eye yie no ɛsɛ obi fie okenkan kɔ enkenkan so ɛtɔ so nwɔtwe no a ɔse aduane a wameto wɔ maame mu kaase no na kyerɛ sɛ ɛyɛ machiwade enti so obi a yama na yia na no nkyerɛ sɛ wo nso so no at all cost ɛwɔ sɛ saa kwantiawa no a wo nso wofa so obi si obi twa loto no ɔde yie ɛne nti ɔno nso teyɛ no ɛna wato asi loto twa yi so ɛne ɛwɔ twa na no pa wi anwumere wanhwe yie ka wo bɛbɔ no there are no shortcuts to any place worth going sɛ wɔ sɛ wokɔ ɛwɔ sɛ wo nante na wokɔ 1 2 3 a follow steps no sɛ wo follow steps cry saa ne teɛ ya hyehyɛ 1 2 3 no amfa wafron kakra wa dwen sɛ o twon na mu afiri ase hɔ akosi soro hɔ a o trousers ya na sɛ unika no ɛto bɛte wa han mu bɛwae ɛyɛ enidisoɔ nti ɛna no pɛ ni amepɛ sɛ meka kyerɛ wo no mentie dia nkrɔfoɔ ka wobɛyɛ yie nyabotre minimalam bi minimodifuo bi minim subiriku bi entie no me se wo wa asem na meka no wobɛyɛ yie ɛyɛ brɛ nyabotre nantin kakra ɛbrɛ nyabotre me se dan ɛbɛyɛ yie wo de koso asɔre ahomachi dware nsuonwu twakwan no saa ɛyɛ brɛ ne so a won su bedi adanse ebre ne so a won su beye yie eyebre entima mpepere wo ho se me namfofo a me nom si su nyina yeyie me namfofo a me nom si su nyina ware ene ntime de abrantie bia ba meboa na mana ware me wo be ware awie obenu ho obi kura asem a woka ne se onyin aware no so a wonya bi enti sei ni opeso ye nie onde onya abamu a bia krampo na obema abamu a na anyem no sei de se de abaso no ono wu wie kra no wonware wa wo pene saa nti sei de o ka kire wo no wo ka kire wo ho no me de me pe obi a me ne be wo kra keke me nware no me onhwe me kra me fa me ba because me hu ni se me nyin madam nya abotre me se den nya abotre kakra ebre ne so a papa no obehye wani monyam. There are no shortcuts to any place worth going. Say etwasa wo kwa akọ. He, baby a wo kọ no, eduru baby na wo se wo nante anante. Eduru baby na wo se faka. Eduru baby na wo se utumirika. Eduru baby na wo se wo bo jogging. Me say den, eduru baby na e wo se wo ya akonkyere fasting. Eduru baby a wo be polish wo anim kama. Na so na komode wo. Eduru baby na uduru sa point no a. Menka say ena ma polish kama ene komode me
enitimi pepere me ho akutuma mpomrika wanim begu ase wo da chinti yemfa asemi enya futu ne yemfa nante na mo gidie se asem a yara me ka kire de bia nya se ye ka ne ano fafa sa akeke o e wo gidie wom se eyire so ekire so se den ewurade no onwu ye ni mu ase da oye adumura anopa obehwe so awia obehwe so anwumre obehwe so na odasuomu a wada no a tumindie mpanindie womo kanche womo dwu on ho ekotire batire no saa bra no na awurade yi na bofo amababo ho ba awurade obehwe so ho ma asem na onu nyame a we free nneoma papa ase no odo be kwa wie papa woda chinti wonfuma futu yi ene me nsem pa yi enfa mobra na yenso awurade nhwe maka bia kire wo ena me nso maka bia kire me ho medase bishane sakamajan what ya for yedi da obon krata mbo so de to adwumedi ni so de ama match ni dwumedi ni din se na medi kan ka kire wo no ofre me obo wo ba ofori amanfo Yow Isaac, I say good morning. I just saw on the bro for your back up. Good morning. Now the Ayuko or the Atwaso. Around you too much. Oh, there be Yow Isaac. Oh, you bruta. Adi. Na Endra Rehosem we see ye e Kumasi KJTR market. Empenimfo awo mo da KJTR market na no de nkrata ade aba. So sad. Ade bi esi ye ma eja to market na KJTR market kaka e we asemo. Gana hey. Intiam run ebe to just say we call Kumasi KJTR market no parts of it were gutted by fire and opay yebe na yakwa kudimu enkomo Enra and a Kumasi City Markets Limited and so the crata de babon thing so now much say or see Kumasi City Markets Limited regrets to inform the general public of the fire incident that occurred in the KJTR market complex today. That was yesterday. The fire, which started in the later hours of the afternoon, resulted in damage to some shops. We are grateful to the Ghana National Fire Service and other emergency services for their swift responses in bringing the fire under control. Fortunately, no injuries were recorded. As a result of the incident, the market will be shut down tomorrow, which is today, Thursday, 16th March 2023, morning until 12 p.m. Thank you. Signed, E.K. Dufour Ade, or your managing director, Edima Kumasi City Markets Limited. Inti eno so ho asem eno no enra ena said ye modi kan ti wo kase bo ahoduo mu no ija eto Kumasi KJTR market fefefe no ne fa bia omo so omo fro ho no mu Dubai ija to mu e ma na yare ho papa
but per letter ya akenkan ni de or kyerɛ sɛ thanks to the Ghana National Fire Service any other emergency services no wɔn ada roma ama igya no wɔn mutumi edum no onipa bi ani hɔ no so a uprae ewum sɛ shops ne bi ahye de nanso so sɛ oda so te ase ne de ɛno kra yɛ ahotoso kɛseɛ na ma yɛnko kumase ne ani yɛnua bɛma wɔ hɔ no mo ɛnkonko twetwe nkɔmɔ amansan chiame kwadwo ben mmereku ɛwɔ ɛhɔ no mo sisi a amansan chiame wote menka no pɛ ma kye Minia meja so na bibi abɔkɔ de nyanko padom na hwe kakrenti yɛnyana so na no pɛ yɛ de radio asena entrance so de yante asempa ɛba ne sɛn na nkyeremu ne sɛn Minia oboba medase na mema watiefo ne wahwefo mo ne epue mantem akwaba de o ma ba santentem ahenkro kumase na sidie wasikan atwetwe ho nkomo ache watiefo na so bepie mu asantentem ha na nya asem de kra ne nyina ne se ye Dubai ba akopɛ a esi kumase a efe ne kegitiai ejabrane akutoma ne japade ase ne nya asem ketwa na endra ebo ene no me nsapa ho sima duasa ena ejabrani ema na homne so ene wonsom ne gya ayekase pa na nankofo busa se na fire service for bae na nsu no muka ni mu mini obo ba asem ne se so hwe Dubai yesiwo ya ebra mpanifo siwie no mo de fire service eba ho na wo tenda na ho na isha eno no ye de ko minor fire ebia obi apamanchi bi asonte ebu mu aha no ye de dundum no na gyawe eba ye ne de enyi jaketwa nti ebra wo mukura beduru ho no na amwa nti na wo se omukọ for reinforcement ema enie omunua no ma omo woni eba no ebeboa na enie japade a meni oboba etima side ye edoso pa ni nyina nkyɛnka mfa ne nsɛm no yɛdi ka bɔ ho nkɔma ne social media nso mfo ni bi akɔso anti no asɛmpo frɛ dam ne sɛ ɛne ɛbra ɛnra ɛbɔ no nwɔtwe ɛna egya no edum kura da ne di sales news ne banyina ne gya ne ginam dendenden na nya asɛm ketwa san sɛ baabi a egya ne tɔɔye no ɔmotonton ka bad wɔ hɔ spray wɔ hɔ ne ho ne manti no anim ha dum a na akyire hɔ nso asɔ akyire hɔ dum a ne mfimfin nso agyinam tina nya asɛm ketwa na yɛmfa abasobɔdeɛ ɛma Ghana National Fire Service ne fa okumase ɛnra ɔmugina mo na so ɛbɔ adwumaso pa ɛnya asɛm ketwa na egya ne dum yeye ɛna ne mpanifo ɛda kagitia no ɛde krata piedwa ɛkyɛm sɛm wohwe gya ya ɛhye ya nyame adom obi a na sɛ wɔkra bia ɛmfrim agyapadeɛ ɛna asɛn mpanifo sɛ wɔ nkɔ a ɔwɔ ade enti ɛne ɔmo de krata piedwa sɛ anɔpa yi ekosi awia edu emienu egya no ɔmo atom twɛtwɛ pam ne nyina ne sɛ afei na mpanifo ba abɛhwehwɛ mu adwidwi ma hwɛ ɛkwan kora na sɛ senti a egya no ɛtɔ saa edwa ne mu na ɛne akwabika kɔto da ho abobo yɛbɔ hɔ anɔpa yi kotiitie mu na ne mpanifo nkɔfo bi ɛtuma kyerɛ sɛ shop bi sei ɛna egya no firi ase wɔ hɔ a mpanifo nyamfa official statement ma yɛnti no we ne yɛ akɛyɛ a ɛwɔ hɔ na egya ne dum yɛ no mu nua sɛ wohwɛ kagitia wɔnom a enim kumase kagitia baabi a otumfo statue ne si no na aseɛ hɔ bypass hɔ yɛasanta bank buo no a ne soro hɔ no ɛhɔ ɛna egya no tɔ nti saa ɛfa hɔ no deɛ ɛnneɛma asɛe papaapa a ɛnyɛ asɛm ketewa sɛ stores a asɛe ɛne ɛnneɛma no dodoɔ nyinaa deɛ anɔpa yi ɛbɔ bɛɛ no nwɔtwe a mpanifo ɛda no ɛne nsɛntwerɛfo bɛbɔ nkɔmmɔ na ɛne nneɛma asɛe nyinaa no wɔnom ɛde ato ho dwa na nneɛma kakra a ɛwɔ ɛkagyetie adwa yi ho a ɛha adwene sɛ ɔboɔba wobɛgye de sɛ Dubai yɛ esi hɔ yi ɔmo si wie yɛ plan ne nyinaa ne pɛ bi fire alarm a ɛwɔ sɛ nkegya ɛtɔ baabi a anka ɛno na anka ɛbɛbɔ kwenkwen na ayɛ alert ama ne wɔn wɔ hɔ ne gyadum kɔ hɔ ama ɔmo ho so akɔdum gya no saa fire alarm yɛasɛe ɛkɛyɛtia 33 years nie fire alarm yɛasɛe na yɛbusa sɛ deɛ na ase yɛabaatra adi si so no yɛsi ɛnyɛ sika ntɔ ɛmfa nsi so ɛno akyi no nso no kagye tie esi hɔ yi na insurance awu yɛnri niw yɛ enti no wei allege sɛ wɔnom a ɔbɔgya padeɛ asɛe no anaasɛ ahyeɛ no ɛka ɛna aba ɛsan sɛ mmerɛ bi ɔmo pipe pae yɛ ɛma adwadifoɔ ma bi nneɛma sɛe yɛ besi nɛ
ɛka no ɛyɛ ayɔ mo ka ɛno akyi ne so anɔpɛ yi financial secretary hɔ ne yɛdi nkɔmmɔ na yɛbusa nsɛ na kegyete yɛ kakraka yɛ su ade nti na insurance ɛwɔ ho awu na ebesi saa mmere yɛn wini wɛ sɛ tiefo bɛka ahyɛ ne nso mmere bi mote hɔ a na ɛsi kegyete a esuma duru wɔn ada yɛ atwa mo light mu ne nyane sɛ mo yusu single phase meter edwa kakraka yɛ almost 6,000 meters anaasɛ shops ɛwɔ hɔ no single meter pɛ ɛna ɔmo de bɛbɔ soɔ ECG for ka sɛ ɔmo bɔ meter da mo a ifo mpanimfoɔ si daabi contractive bɔ ebesi nɛ enya nsɔfo saa adeɛ no na financial asɛm wɔka ne sɛ ɛbra na ɔsɛ nka ɔmo kɔ renew saa insurance no na nka ne nka atɔyerɛ nkyɛm a ato yi ɔnom a ɔmo ho aka no nya mpata bi no ɔka kyerɛ yɛn sɛ ɔmo de saa sika no ɛkɔko light bill ka na awerɛho sɛm sɛ light bill no koraa nso no a ɔmo antumi anko sika no nso wɔ yi akɔyɛ bɔ akyi bi din etika gye tia nsɛm no deɛ nyankopɔn yɛ adom a sisie ekuro awu a adwa ɛbɛhwiti nsɛm wɔ ho paa na dodoɔ no ansɛm a ɔmo ka ne sɛ ɛyɛ nhwɛhan ɛne akanniefo a ɔmo di edwa n'anim ɛna ahwɛ ama oyɛ ne se atoɔ eti nyabeba sɛ ɔbɛpie mu kuma ase deɛ a yɛdu bae baako pɛ esi ha egya atom na awerɛhosɛm ne asesem wɔ mu sɛ ɛberɛ gya ne hyia no anom mede video bi sɛnde yɛ mede so ahudi a wɔnom a na ɔmo wɔ soro paa na nam sɛ ɔmo fa staircase a elidi kɔ Dr. Mensa hɔ na esi no engu si na bu nkama fa hɔ nyinaa nti na ɔmo nya kwan nti na ɔmo ni choice bi asɛ ne fire service fo no to ahoma a na ɔde wɔfu ata ho nti kangaloo ɛkɔ so na abroba baako a ɔdi mfinhyia dunum de na asɛm no awerɛho ba ɛsan so ɛsere wɔtaa ho awurade na ɛneɛ wɔnom a wɔwɔ fam ɛbɔ ɛso no manu akyi ne nso ɔmo esi gya no contractive fo no ɔmo wɔ esi kan face no nso de ɔmo lifting load no bae nti ɛne ɔmo pagya a na nkɔfoɔ gyina ma nkakra ɛno tumi boa yɛ a ama wɔ kra biaa amfe ne nkwa ɛwɔ saa ogya nom emu okay ma yɛna ase mɛgye di sɛ anɔpa yi so fire service fo na san aba hɔ anaa wonya nduru hɔ anɔpa yi fire service fo na aba hɔ sesei no mpanimfoɔ awura dwa no mu ɔmo ɛhwehwɛ deɛ kɔfa agya no ɛhyehyɛ baeɛ ɛna mede kaka kyerɛw sɛ ɛbɔ na ɔtwe a akasima bɛɛ 6 na ɔtwe kɔ no mpanimfoɔ bɛfrɛ nsɛntwerɛfoɔ na wɔnom ne yɛ digɔmmɔ no akyi ne nso no adwadifoɔ no nyinaa wɔn president nana prɛmpɛ nso se nondu wɔne nsɛntwerɛfoɔ bɔ nkɔmmɔ nti nsɛm bi a ɛbɛtɔ ɛwɔ asantema ntɛm ha deɛ sɛ ɛyɛ awia pɛmtoberɛ sɛ ɛyɛ numere no nsia anaasɛ ɛkyena morning show no yɛde mu nkyɛmu nyinaa ɛba abɛsom ahenka no 3.3 fmfoɔ akyifo okay ma yɛna ase nti sɛnea waka no no yɛbɛsan aba hɔ na wode mu amane ama yɛn yɛda ase bebree mi yɛbɛma me so meda ase wɔbɔ ba okay nti yɛne amansan kyiame kwadwo ben mmereku ɛna ɛkɔtwetwe nkɔmmɔ no na yɛduru kumase nso deɛ ne adwempa kuromfoɔ ɛna ɛnɛ ya baba asamba nkure ni mo ya Dubai wa mo asamba nkure ka sa wo mo ya ahye no on say I think say bosumi mienu achi ana me ko fa ho kakra na me ko na me ko hwe new one no mo sesi no na otimu say yes no so mapem so akomanim pa phase 2 no ọmọ anim pa me gas we na sentiment temfo say mu hu hwe wona nado nsa no because phase 2 ni de na na ase ase e na ono agusu a wo sie atumi se be omadu ni de onje chemu be se de wo twe de metima ka say omawia ne sa eni se sa fufure ya de ya wie kura na ye wo mu a ye di mu dwuma kakra na enra ase akwakoba ni sei no ha adwene na on se baby a we ni free ya no ye mpaboafo no the reason why ntia eja na ji bumomu na ji bumpe kopɛ no on se efri ase on se mpaboa se wo soja wa ase a ebi wa na ede wa ase ba na nwusie no edikan epie nti omu dikan hu nwusie no but particular place a na nwusie ni free ba no na ya asem asem to abro mani ba omo so no ne se na ajinsemu no but on se asem de wo mu ni se okra ba kokora ahwe ne nkwa no wo ho yes but hadwin I mean enkrofo enu amene one of my friend a wo ye adwuma ho no na din komo no
he was saying say a man for link it to meter issue. Eti we na yentimi prevent sade. Man for no anuane wo ho. Obi na kon no anuane wo ho. Like what is wrong with us? E den ha yen. E wo ye ofie. E ofie. E den ha Ghana for kra bi ni mu a. Na we so na yi na ade fe say. O say fire alarm na wo ho na say 3 years ni. Battery na say. Yanko to nsi su no. Na nipa bibi nipa ya no mu bisa se bibi ni so ye nipa ya mu bisa yi. Sometimes ya na ye no mo ya adwen o. Battery. Na me ho kra tete alarm say. Battery. Common battery be to de asiso. Ama na ye adwuma. Enfie miensa. Ye nya ska ngotoye. Na o say ya chi bia no. O say omu disika ne corporate light bill. Enye jato ho ne usa light bill na wo mu ntua ye sika ne soso a. Ye hu ba bia wo. Ya butu. Ya chi bia no. Ya hye no. But we first the odi onu no konu aduane wo ho akofa we ba na ono maintenance. E we ye ofi. Ni onu nsu onu aduane na de na ono nso kan ye. Wa hu asem ya na de bia betena ha meka no. If you see something. Say something. We will see here one say. Asem wa be betena ha de bia ya meka no no. Something ono amani bia di. Asem wa betena ha de bia meka say funtum wo say batatwene. Nti wo a wo hu ya wanka no nso so sto ahye a. O say background zero abehya ase ye. Ya ho na obehu no. Debi a meka se Ghana fo suban a media me nkoka ne ya ye me media mfa me ho ye pasem suru asem no enye ne ye behunu ne o we be kakrom de subo ne bebo aban ana ejane shi ye na aban fi ye so aban na be no aduane no na fa mu dia wo ye no we siesi wo kama ma mo se munye adwuma na mo nsan koma no common maintenance maintenance culture mo manage market keke mu ntimi manage na say mama jatom na say na say endra me tie ye no ade ne ye me ya no me say na Ghana yi kura market ye si ni fe we dey serve for training ni bio to na onam so cheniema on say oniema do other side see be ti anum ni ye ba bi a we start you ni si no enti sisi you know nana phase 1 no phase 2 no omugusu si nje say I was saying sanko pesika ye jaya no ne disika ne ba hasen enti de bia ne agusu gina class 1 yenko yanim na ura market ni mu a some fire service post bibiri wo mu extinguisher ana omo so mo nya adwuma no mo fire station kasa wo yeah so mo wo but obo ne ye kasa ni nyina ne equipment wo obi wonu ma num se na wonte se si ja so ba bi me yatuka hu akoduru ye kwa ne ensuo nim ana so we na okasa wo mu koduru ho first one no na ka na koduru no kwa ensuo nim yes ento mo tete wo no mo tete wo kwa bo so nso ma disika enwoma wo so mo de ye adwuma no eni wo enti esi ade na onye eno nso won na mo no hwem bisa ono kro be dwane apre ne nkwa sa ade we obo ba ma witness bi da o baby ana me wo no market ni chipe ana fire station wo jato mu ma ne hyeju ase hwini wa jato market wo ye chi susu we enye se wo bi da yentem ne yekom ye chipe ugina market ni a wo musunie so jato ne ye sinso ni aso ni wo omuni akade no nti obeda ako oni akade over ne sasa na nkoko ontimi nya wo hwe ti wo hwe ne sa Ghana no eti afa nkrofo adwumam ana bosome so ani atua wo no mka enyo mo ha wo nyo mo o enyo mo ha nyo mo sa market ne me hwi ni ho bata ahye na me ya eja bo na se wo na ede ni nyama ma o my Ghana kama say we ni kwa so bi da wasa na wo say how ya ka ni say so enjoy me hu ba ko bi fire service aso menya equipment bi a ya de kwaso ana se nipa na ejina na no see smart yi kra so be display sir ya shino na we are fashion we are fashion e den e fan so aka ne be hye Ghana for hwiaka se emfa we nya hia de ayi mama ye nya ne se ya yi abobọ yi bi asisi wono manu anu ne ya wie enne ya ne ye beka ho asema ade na ne ya kro hwa ye bie kwaso obi kwa ne obi sa kwakọ no aduane ayi odan market yi hye e na na me ne police impenifo ne kasa se bibi ba se yi a na mo hwehwe mu wi a eya mo mfa report ne mra ukoka na omo ye agai adwuma ne de agu nsem trofo so se mo na ma me bisa
how wo abeka kire nse wo koye hwehwemu na wo ye hwehwemu ni wie no untumi mfrensem twerofo nhia mu ensem twerofo nso e wo dan ha ye nyina ye monamfofo untumi send message so we bia odan market no e hye ye no ye hwehwemu abeda di say ABCD na aye asua de e hyehye ye ho ayi mo ntwa so Ghana me rekra ho rekon de nyaba nso panfo si esukra eja ahem ti dia ya na aye ne yebeto osom no so abusuafo ema mu nyina mo ache ema mo akwaba edeba Ahenkan 93.3 FM eso apuya mantamu achem aboabo mame akuafra koma Batampa Studios anope yesinkunya ensem awodo a da bonkata awodo enso atintim de aguamoda obomo ene yede enso eba besumwe na mmom awrenfi ese adwumadi asoguso awo etie no eye maachini mu ene yede da obonkata mboso no ede ebedan wo wo hwe wa kire be no so a anopa no ngwotwe aboapa husima no enan 8:04 AM anuanu mienu ayede da obonkata mboso no ede ba besum wo ye me adwempa hene kofi men sa adwene papa na papa ende wanim kan mene eye ahofe achim police mame ekia January afe anopa de obe ni se obedi achi wa be frontentan so Facebook live okwa wadaroma ni de no obu okwa so obe like na afe no ode utimpo asem enso de ato na wa share ma hofro so atimi enya bi enso ahwe na wonum atie sanso na YouTube enso ye Ahenkan 93.3 FM waduru wono ma atwere kokko no subscribe na do sa boso na obeka busuaku no ho na atimi enso aboa wie pa na eye day break da oboka ata no na medi efrase wasi freedom in truth na chese ahoto wono kwasem enso so emuo na okiremu se eye Ghana mampanyini abede kire Dr. Alhaji Mamudu Baumia wade ne mfonyini ede aba ene waje eye ne kikini kama sedie etato o serepa ni nyina ne se atadwufo wa Ghana ye ne atedenne gold for oil no wo chese eye adwuma pa ye de agudie akwaje frango no wo sesem no ka se aboa amanioma konkan na wo se nam so ma aban kran so edinani enso asi eye ensoya wodo bi ogide se betimi enso anya eye oyibi enso di afri na se frango ni bi di afri wa bra ye de agudie de ekono wo chese ehuntutu enyina no ededam kama a chese 100% assurance ana opanyini enso ede ema eno mu nsem day break the oboka ta no ede aba owieye na wo kire mu se ayade se Ghana link so hwe se omone eye stakeholders awodo so betime didi nkita ho na yetime ahwe na agya ya tete nkrofo na no matime akon se de be ya ne nyina no efa eye icom si wom dwumadi no mtotoye enso eho katafeta so miensa ene enum daybreak de boka atani more than 70 people enso ede egu ewa ha na sanso so na owieye no wode eye efutu abato empesu asomla sebedwani deputy majority leader unimunyafo eye afanyoma akense no wade mfonyini ede aba ena opanyini di tu dwe kire mu se wonu de ni susue ni nim die emu no ohunu se emra sebedwafo ne edoso dodo amdoso pa tienhwe na kiye hwan so ye hwan so kura ma ne beduru be se ahanu kura na eye na katimi aboa na wose o man biti so ma konko Ghana de yemfa asoafo ma akoma kutu na 70 mu ema ne nyeye adai ya omdoso dodo enti omdoso ya wo kan na mgire se ne de no ye beje ana so de de awasi ya ji a wontimi nkasa ho enti no so si enti nanka ma de ne yenye onu no wo twa sa no so twa me edi na echi te be di ka je wo akunya no ne de aka obi de ho ne ya pamu afiri ho ne ya hwese de so reaction ne be ye enti onu no nsem o de atodwa eno no na sanso no kire mu se customers task force so ehon so o chese yibi protocol sembi so me man ho me so ho chenso nsem de oboka tai ede aba customs mum kafra customs tax force ana o kan wasemi na eno ensem eno no we eye daybreak de oboka ta no nsem awodo anopai wode enam Ebusia yen free day break so na yen for the daily searchlight kowakwata entoaso was in service to God and country na kowakwata ekuchi nsem dia betu anya sem ketua
Kumase Asante Mantem Kejentia Market Dubai Ejato Muno wetwa wumfoni kama ana wode aba beto akrata fe toso mienu eyarewosem awontinu wade hunsem nyinada etu eja na waman Ghana ene Ghana yehye yekenkan ye humfihia dubia no ade ekoso openimpa wodi anim Professor Kobna ede atudwa akiremu se wohye enkakra wose inflation egusu a ekofom ne yehye anim se betimi akofom na adehye ye hunsusu etimi ato ye hunsem ko wakrate de aba na wawie ye no ana woche mu se Anglican tofu penin bi so akase kire se wo besre se ka yenhwe na sehwi kasa no yemfa enka ye disua ho enti se ne ne ka wokwa yesua brofo kasa yesua twi kasa ne wo mu ahodo bebie ebi mu sua ebi mu bekofa ntitwi na wo mo ye ekwiapim twi asanti twi na ka ne nyina so mu sua nti wosen ka yemfa sehwi no enka mu bie ne ka yi sehwi twi ne ye de aka ne yesua sehwi no wose anu betimi abo antikrata fa toso miensa wade ehonsem nyina atu eja na human trafficking ensusu wonsam abayechem se sabredie enipa mako 821 ana jise yetimi age wonkwa womu nyina no na human trafficking yibia ani yede wo mu fefemu ani echesa aban abohu dero se nya dia na aban epne sade ne so enti tax force kragu monten so ana womu nina ninemu yensa so mu se human trafficking ni uye bia na yede wo akogina emra nanim na krata fa toso mienu ana wade hunsem atudwa wochem se sabredie enipa bia se edionwatwe ada se eye wo hanwatwe ni edionu bako ana yetimi age wo makowa krate de hunsem to eja woni wanyamfo sam na te George ningo prampram ra shebedweni wano susu akasa di tudwa wochre mu se wohwe NDC amayoko nani sabre ye nchebia wamo kwa akoto aba delegate no wamo sha akoto aba na te wamo die yimra shebedwafo ni obi obetu frank amom no chemu se wamo bia wamaye wo majinsa na bribe je no wakasa ede afa onkrata fe toso enan ewo daily searchlight ko wakrata no emo na revealing the truth the wakrata no aye the anchor enti no kwasam na no de order na di amatemfo nyina nso ehu de ekoso o makonko ganam ya ana wochemu se aye ankane bafotene ede ma o makonko Ghana ana owo aye Saudi aye Arabia meche former Saudi Arabia ambassador onu de nsema do de atudwa ana se me no kase wode aye owura aye Alhaji Ben Abdallah Banda wono so mfonyi ade aba ankane aye offenso South Abato mpesu asomna se bedwani na ensema waka no ochemu se wohwe sika nei wo matwade ato wonom se wonom mpesu omukọ aye haji ni nyina no omu entria no wase ano ya Ghana cedis no 75,000 no wase ebei wase asudodo no odwene ho a wonte ase se ebetwa sika bi sei ade ato wonom se amanfo ntria empaibo no omukọ akọbọ dia no omukọ akọji nko a oji omo se sika we se no eye akọne ba dwumadie no enso ntoto ye sika tua wase no de esudodo enti anwo asem wode aba owie ye no na watwa eye Asante Mantamu eye kejetie anase dwadie kase aye sidie siwonom a ene ye nyina ne ye fe no eye Kumase Dubai market watwa no mfonyi de aba na nwusie kumo ana chese epui ni nyina ne se eja atomu a anopa ekura ye di ho so enkomo ede amawo na wochese wohwe eniema hodo a asaya enya de ketwa ana woche musa sika bote a market ye di siye eya America dollars no 259 million eja atom na owie ye ana woche musa wa Asante Mantamu ono ma wo aswase abato mpesu aso edisi amanyokuo no wose emunyo ani achase eye amanyokuo no mpanyufuo bi omo mpesu ano so omo ne omo ma asebedwani ade asi ani a ana muntaka samne wo kaso omo ne de afe so ana muntaka nso so atwe eye ade hye ne bi no ase akopie mu a eye asedi bia ono amanyokuo mu mpanyufuo ono omo de asi ani tie no nsem da oboka tai ede aba wo kyeremu enso ese Ghana yane eye Ivory Coast man no ye hwase ye betimi edi nkita ho ne aboa na ya hye na enei
ensase amanfo ese no na eka yensu ahodo esa galamse enti no yehwe na yetime adia no baba ye na etime aboa ma yetu eye ase enti wosesa nkita wode no gusu no so ekoso wei eye de anko reviewing the truth. Ebusia the new crusading guide ana yede to aso na crusading guide kwata fe to so miensa ani eduno wade eyensem training ba kumfoni abeto ya anasare me yaw ne mfoni da se na setiefo beka ya ne anasare me yaw ne eyi Canada Japan wa mo sensem ma ni musu wa mai mu kura ma se won monyamfo Canada Japan kura so ka se wonu so expose ni wodi biba who watches the watchman ensem nyina akobaye etire krampo ba beto dwa se ensem bia wonu monyamfo Canada Japan kikaye enemu ntisade a anasare me ya ne tiger eye wo de ne kwasem dibia ensem ne ya twa ma se wosem enso abiye bebre na nanu pei ko akwate akuchisa ensem ne nyina wode enso atu edwa na enwechi ana wode aba Dr. Mahamadu Baumia enrada wakofu simpie ni apawa nkran pumpuni mantemu ede sama hudo tudwa wochem sa enede dwe ya wobani boso me ne de tosu edunsia Ghana for yen hwe ni mo esafa ngobo ebe kwafom na waka no sinye fom kitu bi ebe ti aba fom se wum ama yen susu yen watwe na ne mabo a wodo akosuru nyina no ebo ni so etimi aba fom crusading guide ko wakrata ede wonsem etu edwa na crusading guide ewie ye no ana tse wode abane ne nyasem keto akra baba jama wano susu kasa ne wom atron kata kwa chese ede akoma Ghana Bar Association awomu chem se Zongo Youth ana atron krate ede akoma Ghana Bar Association womu chem se baba jama womu hwe womu emmo ne ensinsen kwa wakrate ede ehonsem etu edwa na wonu monyamfo mati wopoku prempe wano susu emfoni da he nanupe wode nsem awodo etu dwa efa eye enyinam ahoden wone ne eye crusading guide kwa wakrata so kuchi sansem ni nyina ede etudwa anope na edadie jumadie mu da obokata business founder ono enso ensem watabribi ade aba ene anope pa na ohye ne krata fe to so mieru na ene ode tudwa ekire mu ba mane se eye Ghana ha wonmo mokra nuoma agodo omom de nuoma free anum konkrofo aman so koton na chese eye Ghanaian exporters no ana wonum so ade adesede ade eto aban anim se aban hwe na womoase de be ya atosode yebetimi enso apigamu vegetables no o chese aban hwe na omoa wonum pa kuafo omuduadua sa atosode no nyaadoa kontomire ene de keka ka ho no nyina no o sere pa sa aban hwe na omoa wonemo se de be ye jom betimi adua no bebre ni yeso yatimi anya bie na yede bi enso akonkrofo aman esuo sansan betimi aboa ama yetimi enso anya sika enu achi ena eye National Petroleum Authority MPA wonomo boss eye Dr. Mustafa eye Hamid ono so mfogini edaha ena onso ekire mu se na so eye hono mo bo moden pa mo yo mafam die bia boa se de be ya no ma betimi enso akọ enkan ewo eye ma konko Ghana mu ya no ma eno so nsem de boka tai ede aba wei ene afoforo bia ka ho ena business founder no pay wode ebedane yene Ebusia the Daily Statesman ana yede etu aso sema hodo a wode baye ne abobo so ne Asante Mantem KJT market drakase Dubai cha atomu no ko wakrate ede aba sasuna mapeni abedi eche Dr. Mahamadu Baumia woche mu se good for oil hyehyeye na peboa ye pa boa kwachima se wo man yetimi akura sika bia sa beboa ama fango bo so etimi akofom na ne so wonsem ko wakrate ede aba anasare me ya ne onimonyamfo Kennedy Japan so sesem no eno so wodi tudwa no wa kire se wo man Ghana sika kwa bia ba Taipei Bank of Ghana ne sabre ya Bank of Ghana ba super ewo national Awareness and Awards 2023 and at Sejumedie na se yetimi ebo man sika kwa bia ba Taipei wo munyuma ne wo montutu ye nyina eso ani ntino ya bo wo mo abaso we ni sama na Daily Statesman ko wakrata no edi to eja na yensan so enko ayadwadie totua ne dwumadie mu da wakata ba ko eno so aya the business analyst the wakata ni muai was say a shaping economic
decisions na wɔkyerɛ mu sɛ good for oil policy no yɛde kan de ho asɛm ama ɔbdada sɛdeɛ Dr. Baomi akyerɛ mu de bɔnkata woduo mu no saa pɛpɛpɛ na business fund ade aba wɔkyerɛ sɛ ɛboa paa na owieyɛ no ana wɔbɔ amanneɛ ɛkyerɛ mu sɛ ɛyɛ asɔyɛ ɔmo na hwɛ ebu nkontaa de ma aban ɛfa yɛ dwumadie ne ntotoyɛ ɛnso ɛso a wɔn mo kyerɛ sɛ inflation no sɛ me no kase Nyankopɔn Adwuma ɛteba fam ɛnkakra sisiam no kase yi aba begyina ɛyɛ ɔhagye kyemu no aduonum mienu akyiripɔ nwɔtwe 52.8% a kyerɛ so wɔkyerɛ mu sɛ ɛyɛ asɛmdɛ ɛkɔ so atete fam kakra sɛ ya ɛbɛboa ama Ghana yɛtumi ɛnso agyina baabi papa ama ɔman no nso afa ne toma pa ɛde afira na ɛyɛ mmarahyɛ bedwani ɛde ma ɛyɛ wasa east abatoɔ mpɛsua so wasan so ɛyɛ deputy ranking member ɛwɔ abedwaku ɔmo ɛna hwɛ ɛyɛ akwan ne akwan badwumadie ne ntotoa so mmarahyɛ bedwafie onomonyamfoɔ Isaac agye mensanie ɛna wɔde to dwa ka kyerɛ aban ne sɛ abaye yɛatete sɛ ɔde roto no sɛ ba ɛyɛ asɛmdɛ paa na ɛso so yɛde ahia paa nsa ana wɔde aba wɔse de ahia ne sɛ yɛakwan yɛ atete aporɔsɛ ne nyinaa no aban ne hwɛ so ɔbɛyɛ wɔyɛ ne nyinaa wie a afei na wɔde roto da aba na ɛtumi aboa nti ɛho asɛm so ɛna da ɔbɔ krataa yɛfrɛ ne sɛ the business analyst de ato krataa fɛ ɛtɔ so ɛyɛ enum eti wunya da ɔbɔ krataa bi a ne watumi akenkan na ɛtumi ɛnso aboa me nneɛma akɔ ɛyɛ ɛnkan wei ɛne afoforo mmienu bi a ɛfra ɛyɛ the business analyst mu deɛ ɛde ama wo ne nyinaa no ɛyɛ adeɛ sɛ wosan so benya no wɔ business analyst mu a ɛno nti wotɔ a na wakenkan na ɛtumi ɛnso aboa wo Abusia the Daily Dispatch and yede eto asase factually reliably factual na ensema wodwana yabobo bobos na foforo bi a wode eba ye no ana wo kire mu o wase wo kopie mu wa west abaton pesua so na eche se eya rawuye papa pane mantem wanya sem ketwa wase mfinhia ne mienu ntem ni o wa doctor for wa mo wa west important wa mo dani de nyina ekoba ni se wo bi awaka na wasi eye ni surgery was operation timi kwaso wasi adisi kan eka wo bia wa mo se light ni wanti touch light ebi okra so phone light o ne ya so ne adigina wo doctor ni so na odisi kan aka wo bi ni pedua te se phone light ana wode hwe aye surgery no eya rehosem pa ko wakrate ade ehosem etudwa na wo wie na ne wo ni monyamfo Alexander Fenyo se ne waka SM Rashebedwa for yantu wo mo so 275 no was a dose ntinka 75 na etwato no yenyi fru na 200 pepe na tse wamo ewa mrashebedwe o se bebo akrama wa maisi kasema konkan yo 75 ye yo mu fru wa aketua ye ntua wa moka gracia wa mu nkwakoji bi enti sasika ni nyina ye boabua no a ye beye mpumtuo ewa maimu Daily Dispatch ko wakrata de honsem etudwa kwata fa toso mienu na kwata fa toso eduba ko no ana wode aba wo chem se ebibre maimu wayi kuro mako edu a wo susu se wa mu na ne wa made wa mu ho ena esika wa mu obi ene ama te se ne beboa wa mama kuro na tumpompumptuo nyina no ekoso wa no wo ho se wayi mu mako edu a wa mu etumpon wa musika semo amamu mo bibie mu wade wo mu din susu atudwa na ne ifisi say something wogusu a wa bo ehu edero hu bibia na wo susu waka bibi na boa amoman so etimi etumpom na wode aba no wo chem say National Petroleum Authority boss Dr. Mustafa Abdulhamid wakakopie mu wo ye South Africa ne adwumadie checheche pe koso wo wa kwa biese ne be betimi aboa amoman susu etimi etumpom no so wonsam anopai Daily Dispatch ade etu edwa na ya tuo da bonka ta mo so no so ede amount na yakọ eye da bonka ta wodu aka no ensuso emu na the Chronicle da bonka ta no na ekura mi ya mede enso eba besumwei ene ono so de nsema bapa ene anopai na o kire mu se eye orura John Dramani Mahama srem se jata bale bambo de sekonkono na penso eye opanyina woyi no ese wono na enhwe eye amamra dwumadie ne ntotoye eso wasesem no ekazei ono so yamani dibre bi na dibre na abona baso bade ne ebo no so wompe
ompe abasbody bia covid-19 wa abasbody a mampanyin ko ye yayi ana o chem so oh maame no wabo adwuma pa o nti o se ebo na baso eno ye yi won Marita apia opon former attorney general no ani ye bo na baso oso wonye na nadom fa na ade na nti wansem de o say onye ono nso mfa no ho se be krokro bi Ghana ha oh ye bo abaso wa ya de ayi yen ofrede saying border so shi ayi na wo ni maame ba ko akufu ho ahwan Sofia ba ko na no wote so no attorney general ba ko no ayi mampani akufu ado ne first way no ni ode ne ba ye no are mumienu aka muti abomu ne maboa ma Ghana enya ayi ene wenyam kakaka sei ye bo abaso no mpa fa ho na yeso bi ba krokro bi Ghana ha oh ye free bo abaso ye ne amampani kufu obobi atamosi bobi yewura mahama bobi na kufu ado bo no nya ye ma mebu nkotodwe wo pona no mpa wo chewo na fe ade ono nso akasa wo mfa ne ho ade omo e babaji ameje yes so obi aso we see aso enga asem so yeso obi akura ni ho time kura hey o ma edibra ni yase enjefo ade a fa ma ade so tok obi ho time ezi ono wankasa ye ono anye nkofo ameje ti mo mbeje say wili kura kwaje ne de oh asemu obi ahun time o na politics ya didi wa adwene mu ade ekoye ni mu kura na mo ma boss body a mo kofa wosuru ti abetoto me pa cha wanyi obi na fa ye from 1960 if 1960 enkroma ma breso mo ba abaso yi empanimfo omo no mo tena ase omo design ye no omo omo de osono ne to so atamo sabreso obon krofo abaso na osono ne da so afa ni nyame bia ye ni yahunu se mo de osono ato so da omo so enti yempe jeje abreso a obo abaso a na osono ne da so ma hu jeje abreso ka na nka osono ne ho ye hi zatam no wa hu ene me nya sabre ka na wosin ka osono ne ho ye hi ba wa hu ngohu ya nka bia nka aje osono no na omo osono no we no mo ne aga ba de ka gra na ama ba to so ti won pe krata fe to so bi ni mi ensa so asem di people di go se ase ba ko bi so ka ho ayi se on so kuta tatwudin ni bi bibi chu wonpa obi a wonpa ba so body wonfa no ho ya ti ha me o nominate me na wo se yenkonko kan kire nkofo se ayi awards kimi se me yade na so ansa na ye beji atum se me yade no gise mo to abama me o ya me ka ho hwe you be nominate me frɛ wada wase but so better se me ka ho asem view personal choice enti ono so wompa obi anhye no that's one on what track that na come am panyini na mo wan some drop from akofa ba na mo kan no carry no carry mama me na so you know na owie say the oga so obi mo nyiye so obi dwa afunu obi adwa awudo no obi kwa mo ayede yase kon say wakwaje de obeje so de ono awoso de opepa akra commando so akwagire de onyi ase ye beje eye wa na kan se hu a me hu hu ne hu a me hu do mo beje do mo akwaje o ya akra commando greater akra regional minister say Henry Cotton ani dia agia wo sere ana wo chia na mo piafo a me safata ade ba kwa me hu ye ne se ye de achi na agi o udi wachi nti na mehwe nti lodina ka ho bia nko nso dina chi na ebe na se I so ka se mu sentra ma mu esi won kwaje no so kwaje tie bia lodina ko kwaje kwaje ni ni uchu kaka na kwanya papa ka mahama no na mieru di bafe so o kwaje wenya ai sa akodi sa akodi a oni yi twa picture o twe ne yiri be gina ne nchen ampo ha bia oda papa ina papa izo okotu ye na ayi a tre ya ne ye ne den abade ahe ne ya hwe pic ayi ya da ayi ne so Facebook na me so betimi ayi kumbia bo era mega so okotu
Asemo Ghana fa. Gugurudu. Sani wa so no so. Radi akupo. Ti mo mama Facebook no nya bia hwe. Se aka kire wo. Di eji wo Facebook. Ye hwe no ma wo. Wa ma no ma betwa gu achi. Obey day. And I call so continue most so see. Second so COVID anymore ya there. No ma press conference. Any move bro for akese. Call sa de aka ho wenyai. Ade say o call press conference. Na o kasa. Enyo na ubisi na semo. Yes we moderator. Moderator na ye the minister aba na me bisa na question. No before the minister minister can hear. O clear we man say. Obetu tu se mu ntokura. Enti me ko do minister wana aye gojo. Wa ya adie no. We ya adie no. Na Adwuma no ate. Na Adwuma no. Wa jan sa na so be yeshi. Kejeti asoso de asi wo no matọrentema asi wo no the chronicle de bokata no e de abadi kan abobọ nchemu dada enti na ma boso kakra bi e de ama wo no mabonto fama wi na owie ye no ankane osoafo ana wo hwe enuane ne kwa adwumade ne ntoto yaso Dr. Friye Akoto na ni abre ne nsama wo kan de kire ga na man ene atwa ne asi ahino mo MPP amanyukuo mu wa abre wo pese otu franka de ma wo mo no ebi na da bokata de abai wo se wo no oba wo ya agenkwa Sadia Chedia Mponyankopon osoma ne doba Yesu Kristo se wo mra no mewunye ye nyina ye nkwa no wo se wo no so wo yo somafo a ya soma no se wo mra no mfa ne humesi wo ma afode no onyi ye mfiri nkwa asoma ye som wo IMF no ye kan ye ho IMF ye kan ye ho na IMF asu wadi adio ne bone no ye ya kakra bi na ye makan no akoja na wasa ba kakra bi na ye makan saa to aso no ba pe IMF obe ye free wo simple kra na mebusa nse no onka hu bi onka ban hu bi no mkoye asem sebe the chronicle da bokata ne mu nsema de chima na no pay do de baye enie etie pebi na kinkan na emwa o Ebusia yentu aso a daily graphic was truth and accuracy every day wakunim ko wakrata ana yade etu aso na KJT market we twa mfoni kama de aba na fufura wade ba ne woche mu se kopie mu wa pantaya ya sabia ne dynasty wo no dynasty wo na jigra wo se atorente mebesi wo mai munya asem ketwe se dan no wo mu si ya chepanti efefe bi mu atututu tokura ne uso mu kura na wo so na ebe wo so nti wode mu sam etu edwa na afi wasi social NBC social wade aba wo kire se afi adisiafo wa mo boabo mo se wa mo kwa akotro wasi no wasi July September emu na wa mo ebetro na afi BC no so no ya tro wo August ensu emuo August nsu mu ana na BC no ebekoso tu boabo mo se akotro BC na wa hye ese wo de no betro na August mu na wa mo so wa mo kwa akotro wasi no wasi July September na ebeba eso ntinu ko wakrate de wonsem etudwa we everywhere for asoye ana wade eso abanti fofra ene daily graphic edibaye enono na Ghanaian Times da bokata no most authoritative newspaper wade nsawo do de aba wo yakefo akatia no omo ensore basumko a mo hwe man so atwatwa no school so awodo mu no school to aso ene afeso so no BC ni nyina no eso mo ensa wo mo temu sa secondary school so na school to aso no makomako bese num omo ade tabono ato wonmo so esanse wonmo school panyufo no omo akwa charges adisuanfo ni binum school fees bia anase fees bia no eni kwa sen komo enko charge ti semno kase wose SHS makomako enum omo de tabro ato wonmo so tienso nsem kata fe to so du mienu school be ya ho nsem nya no ode agu wonmo a okwa betimanya akenkan na timi enso aboa na sanso so na atachara for kabom ekuo eno Ghana National Association of Teachers for mo so kire mu se enya dia se osoafo henguma sua so eno so betima akase ono betoto secondary school so na school to aso momodin no obetotum omo so ontimi da oni tumi bia hute a obetimi da disa adwumadie no tenso asem de obokatai ede aba Obama ne se Ghana yetimi abomodin a ye hwe se yensa betimi aka America dollars no 30 billion ye de baba hwehwe
na afie timi de aboa ma keteke dwumadie atimi akoso nti ebi bɛyɛ keteke no na kwan ahodoɔ ye network no wɔsɛ no ho dwumadie ne yɛde ba bɛdie no atimi nso aboa da wɔbɔka atade ho nsɛm de aba kama enso ɛwɔ ha no mo wei ɛyɛ Ghanaian Times da wɔbɔka atade no nsɛm ebia ɔno nso anɔpɛ yi wɔde aba Ebusa Daily Guide ne de atwa so was Ghana's favorite newspaper. Na Daily Guide tun sama wodo a wode eba ye ne abobobbo so mampani abedieche Dr. Muhammad Baumia gold for oil hyehyɛ ya was abebo amene fango bo bekɔ fam no wode ho nsɛm ato edwa asaso ana NDC ekoni mebia ne ya bo amaba so a wamu chemu se ahyansudie nti wamonye no kwa kwate de ho nsɛm ato edwa na wode aba no wachem say Dr. Kwabena Dufo na ekasa ye wose wanu wobeye mampani ya ne ochese wobetutu niema ma omaye timi akonkan abatoɔ aso ye ho nyina wobɛbɔ no homɔde sɛ empumtuo bɛkɔ so wose ne be ya empempi ye kwakoto abawie ne ekoye coalition abatie so antimi ankoso na system na crash na say no sisa de no wo beyi nyina edi every wo we Dr. Kwabena Dufo sema wodi etudwa ana sareme ya ene wonmonyafo Kennedy wo hine Japan so ensensem no kowa kwate edi ho sem atudwa ene anope we Daily Guide kowa kwata no yɛde asi yapon siade oze wadi kusiade on ja where did they yɛde asi hene no more coalition then system crashes Dufo catch NDC for Dufo catch NDC for by ebinom some your confidence tricksters power adienti kwa beso ya no mo gidie dos bi no ya omo nim so mberry ebi te say former agric minister yi free yakuto enti onim so berry boade ade ye nyanto ye wo so berry Oberry poto adenti dear delegates Oberry poto onye fanzo unhwe social media no so unhwe fans papa Tinubu na wini ye o Tinubu na wini wo Nigeria so na Peter Obi na fans pa ene wadani social media president afi na all preaginity wo Nigeria ani am say nti odi on tena ho nya me fans Nkampo adene ke to social media dia ko berry ni akwam friends former general secretary NPP John Boadu nsi se akwa yiri ifi ni din ba ano so ya asemu o kan se ayi asa na yi aba ono so no offense pa survey ya mo ye Uncle Ben Hepson mo survey ni hwan ye pu ni nyina ono na na edi nkoni mo but ye to aba ni wie ye de 9 cc from Kofi because that wantra you can be popular on social media but na FM hofo no omu ni mpo okay eno so because the issue is any part do was saying and they radio abai and e bia beka say I draw any part closer to and near my cc sure but ye mfa say obi ono no wo ekura bi ase e ho network ekura ni ho o dia wo ka network our friend is saying light ekura ni ho ono no be dan ate say o da social media so no so ya asem ne Emma Peter Obi ne ho kire no all the bourgeoisies the elites no omo social media but oko Nigeria no oman ni mu ache nordness ne half in fact me ha mani nkakra nordness ne kra ya overtake other way for no so that say and nordness no omo nye social media freak and omo the southern part ho no Igbo uzoko Nigeria omo tribes ne miensa Hausa for no and omo Yoruba and Igbo enti Yoruba ni Igbo for na what the southern part and omo na bebre no a social media esro for nordness no bebre no omo social media nkra onim Facebook no kra na de ban
Enti se wo da ho se pito bio wa ye nto aba ne nwie no wo do na be sisi fom akọ wan hwe ya ba bia mpa bo agukura wu ana obi nso likifil abi se wo mo presa ni nyina no dodo na epe vice omo pe dia de omo pre ye kan say person mutu franka no obi wono ma wo kwose de be obenya din no na say bia ye nya fagbera na wo huni mo board na be vice no eno kra de eno no wo ho eno no debate ni wo ho but eno no nhye dan county but as it stands now onipa e wosen ka yewura mahama ope no se opese ofa obi free asantema mu a e wo se ye kodwobonsu of course ampa eno so ho se opese ofa obi from Ashanti region between kodwobonsu dufo no anyi na so that say nya dufo no dufo so a ba ku bi wo ho awu adako wo ho but between awu adako and kodwobonsu no more popular see e kind of popularity dia but eno kwa dia na encounter but who be that onipa na oba be pair wo no then what they batable because already no John Mahama na popular what does here into was omunye obi a ono no ebe appeal to the corporate world omo ase omo mpeka sa but omo to aba ne sa afo no kodwobonsu so no o fall within sa we ni nyina ye ba ne branding so dia aboa sure dressing kodwobonsu what dear enti same kona achire ma be vice president ne de ya na entai emmemu sa emre bi na bi si wo US o ma kokko pre ye no o mu wie ye no na o mu be fa baako e ma ne ba be ye running mate na later o de ba be ye vice president but e ya na entai nsi but ni esi say ye recognize wa ba mu si yetimi wini a it is one woman ko di ayi achi Yewura Mahama achi sisi ayi me ankasa me professor Joshua Alabi ena former NHIS money Sylvester so mu nyina ne Mahama na kopri yo o ma wi ni sisi o mu nyina akọ kan ho nti definitely Mahama ba ye be recognize wo mu aban ni Joshua Alabi aba be Mahama campaign manager nti you can imagine nti esa na tie ebie kwan de maun but opani oyeden ye kwan be na ebie mu say there kwan this too now it's menya kwan no there be body ra uncle di body edwa no ebe bo an pa na body and dey di hu je you campaign launch akoko ye enye UPSC additional ya no so megu ho so mo no kasa che MPP mad do say na newo MPP4 omo eba wo ni nyina ya paafo na ye de omba ye ade MC ni kasa wante MC legend Kwame Adinkra o kasa wante osimo let's observe some silence still ho ye dede also please let's observe some silence still another day cause wo na brofo no na mo ntia na se twi no ne ha mo still amu ye dede ana say dede na amu ye no ye de ama mo ye fa bi nka ho no ana de ama mo de ama mo ana say wahu amu edo maba woni nyina cry rented people eje no cry wo say kan bibi kire wo I don't pay for yi obo mo chem so embo sika no a no pese o mo say na kisa January we ha kurampo wo de be ye ne sponsor asenke ye bebre wasrewu January nya sponsor bi sa nke ni so mo so be sponsor ayifo no mo so enjoy obi ko bere am sponsor January nke den ya nka ye nsu bi nya kakra di that's it mo ha ni pa din sa ma me na mase ya na ja ye ntoa so e wa ha da ubon krata mo boso abusuan na atwa gu sisi ya no na enra Ghana mampani abedi akiri Dr. Alhaji Muhammadu Bawumia minim say yakutia no obo oso omo good for oil no mo ntiase ni nyina no you can bleed oso mo betimi bleed say dem ope bia but mo ye den ya good for oil ne de mfa so bibiri no ade aba sese kura no
ama firi obo no akọ fom a owogidie se besa akra akọ fom kra na ma yenko opani a eta ne bon komo eba no fem go ene ehon komodi a abribia obie na punum to ho ma yen eye owura Samson ade yere ne konko twetwe enkomo opani oti yenka no pan so ma chen na bibia bokode boko na so nyame adom yenso ye ho ye pa minim se ndra utimi observe vice president and in koma udi ye de fa good for oil ne ho a wo reaction ni saying ma mentia atie for no pay na menka se ensema o ma vice president e kan no me ne no nyaadwe na die ntia me ne no nyaadwe e se onu ana ma so de bae no na me ne e de fa na ye dia na dia access me ne nyaadwe okay Oze good for oil no and ama fu ebu so etete abiti from 23 abiti 12 cities. Ye nyina ni say month bia no ye fu a ye use no memu no 350,000 metric tons. And to offer the first consignment under the good for oil nearby now is 40,000 metric tons. 350,000 metric tons more. Ebeka betten 310,000 metric tons. Again, I just said 310,000 metric tons. No, we do no. So 40,000 bit might determine the price for the 310,000 metric tons. What it means that the 310,000 metric tons and they are to free drum so at the back. I don't know mono a dose the larger quantity no. And no one to be determine price, but a year 40,000 on a determined price. And work it that way. Over the second consignment, no so 75,000 metric tons. 40 and also free 350,000 metric tons now, almost there 270,000 metric tons. So I know see a larger quantity of BDCs in the crack at the back. And no severe more than the good for oil now. And the good for oil quantity from say bit determined price. Ama a year price above from poor a boy as well as in no a year say a German so bono a kwame a bafom and then Manuka say a barrel and $74 per barrel as against $90 per barrel near turn around December no at about $74. 2 or say a year good for oil no and Emma city no enya modern and then I say good for oil no a bit severe about $4.8 billion annually and I say a year. Ushema, you say within a month no BDC is in here $400 million and I'm Rebecca a year food there, but that's the 350,000 metric tons that you use no. But good for oil a year by no now it was a year $40 million as against $400 million. And the vice president no as you say good for oil no quantity a month no year 350,000 metric tons na here no. And now all you sue that's the $400 million a year dollars that be this here would be craft the month no. Every year the analysis say it will be a 4.8 billion no. But over $40 million now under the good for oil nearby now o can in a year now and number $480 million net billion. And so he is basing his argument, you know, assuming say month, you know, you 350,000 metric tons, you know, abra and then see the now because a year a German so born and so you know, the demand for dollar a year found but short. The $90 after about 74 hours, it means that you don't need $90 equivalent of $8 in the back craft but you need $74 equivalent. If you remember the demand for dollar no everybody from Ebasaswa to the now the no and no good for oil no but the international market price no and amasa na marine na aba. And is it that yen shishen ye because say good for oil no any impact be so far yen shishe yen no yen niema na yen ye ntia ana ehun hia na hia kra say good for oil no yes so I never mienu the din kind say quantities never no for into the impact no unya say the kind no o say o de aye fuel but say be a
dodo a yɛka na yɛbɔ ka wɔ ho no ɛso bɛte ama yɛn fa sika nkɔtɔ meanwhile deɛ ɔde ba no ɛmboro sɛ na deɛ yɛka de ba no ɛboro so bɛyɛ 4 times deɛ wɔde ba nti ɛbɛde ama wɔnya impact because all the 40,000 metric tons never for the first consignment. Now, so that you back 310,000 metric tons, impact will not be there. It will be very small. The second one I did buy also in the ground, so that you have about 270,000 metric tons and a cardiac. The impact in the ball from that's the first reason because quantity near the banisha. Second one, so you say, Usha MPA force, I should direct there. Stations are more than 45 outlets, and more. Yes, you should be a stations are more than 45 outlets, and you bear 36%. It means the rest of the bear 64%, you know, yes, or Munyabi. It's a be our water, you know, the station also full, you know, and that list are NPA4. The abasi the mom who goes for oil idea not just a who nebi benefit. Meanwhile, so you know good in their cardiaba. So and you'll be another benefit. Even the states in your meaning are in Tina Ghanaians because if you don't live close by our stations now maybe now you not benefit. So into the every impact in our form rather than say the general public now more be a big combination near fully impact and yes sir. But also word market price are a reduction by Yasua. Also taking better air than that's the difference between the two because the way a word market number impact the bench taking the actual so. But I can go for all your own quantity. You can only few stations the better of because few stations and what the list of NPR or maybe a year product at the moment. I see. Enti se impo ye beto akoswa. I was see share nyoma yi and we should just put sa gold for oil policy aside. Na yen hwe kwan foforo ye befa so ye beboa. Yes, ye be koso ya one. Say ye say ye be matema oil refinery no ebe ye adwuma na fu no mom ebo ye refinery no ha say ne bo na adwuma ye fo. Am I going to be a benefit? And I said, if you still stick to the good for oil, they are consignment 40,000 and 70,000 a day banner. It's shot. I say you pay them part to say, if you have 250,000 metric tons, you will be 100,000 metric tons. A credit card and no the impact, no, but feel the impact, but on 40,000 and 75,000. But it's a making impact. I'm 350,000 metric tons a month. Now, what's in their survival? I'm on the impact. No, the other but they do half of it can make an impact. I see, but records and so are say as at the time when almost this introduction of this policy by you receive almost not even almost 100,000 metric tons. Any and so can so far. Yes, on the for 1 month. First consignment nearby, 40,000 metric tons, was in a year January. It's by February, and then I saw Manasa. And now, second 75 a buyer. And Swasta. And who can be in the Boma? Yes, we are there around there 100 and something 15,000 and I said or so. But enough for 1 month. You can on monthly basis. Month, we are here. 350,000 metric tons. And the first consignment they buy for that month, against the 350,000 metric tons was 40,000. The second one was 75,000 against another 350,000 metric tons. And the impact will not be that much. I see. All right. And I don't know, the last time why you didn't come on, I heard Russian 600,000 barrels of crude. And one just say yes, she put the Ghana. I don't know what is the current development. Yes, she put that she was my and that's what came out because it's a yeah, can't say my na yeah for so one yeah IMF yeah no yeah home battery because yeah per se yeah G20 and Paris club no. A company and nobody say almost so a time in Russia. It is almost a banner say Mayan Yomundija. Now no Mukudija, I say almost about Kuma
ebe hardwin and yes so I am di ne ye nya by the end of a year March ye be hardwin ti e ba no aban ehun se MP ehun se aba no ye se yam pene ma ye nyin wo e wo ye ye port honum ye ya for to akom honum nti shape tunda so wo hwere so aka omuntimi ni ye barrels 600,000 barrels of oil crude no be aba but the last checks ye no so na kire se ade no kwa ya hyase a ye discharge a ide bi kura gugugu yen containers mu store I don't know say ye besan sesa ni nyina they are go back to vessel ni mama ye de akọ. Yeah, because what I know from the government and MP and minister say omo ebe block it a consignment na if they are blocking it it means nya de senka initial year of the ba senka omo de ba abeston wo tema oil refinery no enya ho ne be ebeko and say anko ho dia yes it means e be economy so no omo nya enough storage no mo timi de agu and they are shipping because tema to ne bit na boa enya enough storage e dia mo. Okay, ma yenase na yen fan community bibie ne besan ba onchen but I don't know say mo san hu petita krem say fu no bo besan akofam ana e kosoro besan akofam because o share eye de ma ejama so bo no perform na radio politics no enya ende nti ebia for the next pricing window or two no bo bit akofam o share eye US Central Bank and omo a hike omo interest rate and also pay interest rate no more so the be ya o ko borrow you know a very expensive but ya sa organizations are omo borrow at the German farm no be na ahodu on tiama demand e wo German so no e wo form and a supply the doors no and ama ebo no e ko form and sa interest rate a year hike no so no US for the abano omunya njai and then two Russia omo ye the second largest exporter of crude no omo so on the EU at the ban at so say ma ye to omo ofu no ye beto kwa na omo propose say it should be around $60 per barrel yenim say China so na ye the largest consumer of fuel and also more export to fuel import to fuel the whole world treated and followed by India, Russia, any India, any China for in the area almost directly from Russia at a reduced price because Russia is in a ton almost more English country almost summer China any India no motor but now China a German so no emba beto the German so ebo na wo no the demand for fuel wo German so no they say above from and a supply no was from nti na ma ebo no eba from and Russia and China and India and Russia omo edwadie ne ma from no eba affect fuel prices nti afi na oil exporting countries no so start say dia omo so ba adjust etimahre ama ebi a supply no masa so biom because demand on abro a supply so Emma so the price a bit possible but until that any one day and after 1 week event it may take up to a month the next price will do in the 2 weeks time no there a full price a bit possible a bit me drop pay by percentage saying by 5% and above a bit oh okay Irama yena si bibia ni ebesa ba nchen biom Enti yani Ura Samson Adair, where you're Director of Research, Pricing and Monitoring, or Chamber of Petroleum Consumers, COPEC. Ena Udini Juma, and I didn't go to train and community na and also some and no good for oil. Some 56 minutes after 8. March any Jumedian din of Fremi or Buoba Ofuri Amanfo. Wa dream children will be to media ba. Cancer wa hana mo yebeke kan kama de ama and then so ya word ani ntia no ahye ne so say yebekwa san ba anwumre and only a boiling issues na ye de abeto ato so de ama nti nsem no yebeti aka mu bia no ye ba anwumre no yebehwe na yetimi adi hu dwuma de ama ma me mfa san message sento aso na fe ye ntoa dwumadie no eso ema
we say a friend of Shama Ba Edina Benya. Or see, we are in the era of pendulum vibration administration. In thy thinking, always know that an elephant is a vicious animal. Road tolls, e-levy, IMF, gold for oil, Akufo-Addo Bawumia, Keno Furiata, Amoakwa Ata, Amagana, Mamo Ayiko, and what they amen at Waso. And for trouble Dominic Walcott, or say good morning, Captain in the morning. Or the any account was that. Sir John Bososo, or say a Thai friend of Kingsley Owusu Newman, or Fantiaqua South. Or say aka Kingsley Owusu Newman for Fantiaqua South seat. Yate. Or say while the NPP is busy planning propaganda and lies to tell Ghanaians, the NDC is busy and focused in doing the right things to gradually develop Ghana come 2024. Samum, please tell Akufo-Addo and his NPP to keep quiet because they are disturbing our ears. Nobody will vote for again to come and create loot and share. Kudos to Honorable Kingsley Owusu Newman, incoming MP for Fantiaqua South. Nedia Ode Ebaye Enono. Stephen Boachi. And so say Stephen inside Wasa Ekrupon. I'm enjoying the show. Ewo Wasa Ekrupon. Dr. Akoto has the cloth and oratory. The NPP since day one has been Dr. Akoto, and it shall be Dr. Akoto until he retires. This means without Dr. Akoto and his great ideas, the NPP will find itself wanting. This is on records considering the hard work and enthusiasm he has for helping Ghanaians. Dr. Akoto is generous, a kind man to trust with power. He has all the solutions in the lecture. Hashtag the legend. Hashtag Dr. Akoto. Can you imagine? Yentwazwe. Aaron Babakon Kokomisa. Also, good morning to you. As they put it nicely without difficulty in our part of the world, that, and I quote, agriculture is the backbone of the economy, end of quote, which is true by all economic standards. My point is that what proper measures has the government put in place to make the acquisition of land and agricultural materials so flexible to encourage young adults to enter into agriculture? The truth is only one. Agricultural materials are very difficult to buy, and that alone discourages people to enter. Inti ene brofon kwan ye kono. Unti bi abunso otwu ani kru. No afane sa. We will say a friend of Hernandez Fidel Hayford. Good morning, host. Your friend Fidel. Me what takwa kwesimintim. Tadi kwesimintim. Dr. Owusu Afriya Kuto is the best among the rest, and he deserves to be Ghana's next president on the ticket of NPP to continue the good works of President Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. On reflecting on his achievement and records after he spent 6 years at the Agricultural Ministry, I can boldly say Dr. Afriye Akoto is the best man. Hey, mo can some Bertrand ni Jane Kraku, aka Papa J. Good morning, Nobobo Friamanfo. Watching you live from Tema Newtown. Ex-President Mahama and his NDC should focus on building a formidable party in opposition and forget about 2024. Warm regards to Engineer Emmanuel Kofi Apoy, Regional Engineer, ECG Tema, and members of Team Apoy for Tema East 2024. Ena ode aba ose thanks the best in the East. Yeda se bebre. Oyibo Boateng ose from Achuman Rebehi in Kumasi. May God be with the victims of KJT market tragedy. Very, very unfortunate. Oyibo Boateng di ode baye no. Yawuza Swami. Also the persistent decrease in the inflation rate and reduction of fuel prices at the pump station is a good sign for the Ghanaian economy. And I pray it reduces further to better the living standards of Ghanaians. Greetings to Michael Oseboateng, aka Pope Ahafo, YEA Director
and Nanama Ampoma, NPP Ashanti Regional Women's Organizer, Ochiano. Wezu say, Ajwa Roberta Mrs. OKFM. Good morning, Team Ahenkan. Yeah, that's it's another brand new day, blah, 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 blah. Thanks so much for coming through with this one. MC Yaprekon. And also, good morning, dear host. My regards to the best former minister in the agri sector since 1992, Dr. Kutu Efriye, the incoming president of Ghana in 2025. Can you imagine that? Very, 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 very confident. Amisko Spelele Kaswa also say, undeniably, JDM, NDC party is never an option. So let's continue to support NPP government to move Ghana forward. Hashtag Dr. Bawumia Twaso Yate Nidi Odebaye Enono Kaunitra Dese also say hi keke Enwa sa keke yo na waboka ko Facebook ko ha say hi. BB Kaswa or the Free American Town Kinky House aka Hawani ex-President Mahama is so desperate for power as if he doesn't hey, Chambrofo. I mean, fancy ho. Berryman and Akon from Pong. Or no, so actually, about thing. May kind of brof into me, we see. Or said the sad aspect of it is that the insurance of KJTR market expired in December 2022, and Kumasi Metropolitan Assembly could not renew its insurance because they don't have money to renew the KJTR market insurance. Meanwhile, the mayor had money to travel to London with some of his assembly staff to study how to manage waste. What kind of country are we running? May heavens save us all. Greetings to Osia dear York. Yantwaso. Enoch Tete Kwame GH. Dr. Bawumia should give us a break after he has failed on the economy. He is now visible because he wants to become a president. Never. Ghanaians will never fall into the traps of these NPP again. Regards to Owin Kwame Frimpong, aka Darling Boy, parliamentary candidate hopeful for Lower West Akim constituency. Pedroa Medina Cruz, Nidio Diabeni, say watching you live and clear inside Indianapolis, Kumasi Town, also Kesbin Junction. Kwesi Amweni. Watching you live as Amakesi. Good morning, or bro. Okay. In fact, President Nana Danke Kufado's government is doing very well. Now, inflation and petrol prices are dropping down. It's a good news. Regards to Okria Kumante, incoming MP Ayensia no. Haley Selassie, Nidio Diaba, and Namidibi chat for. Or see patriotic voices. Go so. Nidio Diaba. So regards to Honorable Alan Kojutra Martin, NPP, saying the next president for Ghana. If Ghanaians are still enjoying free SHS, free TVET, constant flow of electricity and power, payment of salaries to all public sector workers in these difficult times, then I can boldly say that NPP government is the best choice to lead Ghana for the next 30 years. Enti more messages ya modify Facebook ba no eno na ye dia kobro fumu ya kinkan kama dia mama no ye koba mo amodify normal SMS no mo dia de beba twi mu ni ya kinkan dia mama ma mintwa me homra me ba adwumadi na to aso still matching on Ahenkan 93.3 the best in the east we bato tiwe mai ye basisia. Admission. Heritage Christian University, Iowa Amasaman Stadium Road. Na affiliated to KNUST. Where Bia Wapon Atwa Alpha a school for Anunti, Usubetimi Ababi. Now with him, Sir Owa Wasi, HND, diploma top up, and now we are mature student of 25 years, sir. Also, Utimi apply. Yacha marketing, accounting, banking and finance, human resource management, business information technology management, information technology, Bachelor of Theology, War Heritage Christian University. Yeah, all the business administration programs in Navy and our IT short courses and a media and so on. Heritage Christian University, any the only university amuma entrepreneurship support. Your school fees are very affordable. Sounds and your hostel facilities. Fre 020-229-8399 and a 0547-77
7731. Heritage Christian University College, training compassionate and ethical leaders. Say you can say Dominion Herbal Powder, Emma immune system, and then Quabo will nip a drum in the yet, then the senti, what I did, Yaresun Kunimua, and what dance be new. I don't dare fine fire, Manumbi, Tina Midua dancing, and I say, Meme say Dominion Herbal Powder, dear, Ninia, and yet a month for dancing tea, and a bacon fool, near a year will nip a diamono, a bromaging, and a mentias, so, and my Dominion Herbal Powder, and Pau the Biara da. As someone at the Hono, Dominion Herbal Powder, and once one you will see a share will take up. Now that trick to Biagumu, what transit Yanum, where we Angels Dominion Herbal Center, one cocoa and a diaba, a pen for a baton more money for, and Quadawan if you do me one count. Do after 054 315 8195. FDA, Aji a Gradian Kratui Atum. Hey, na den e ko so amani agi say. What's in so when I think it try no Vicky pass papa. Even mathematics onya A1, science A1, social studies A1, English language A1. What pass yankasa. Hey, na school ben no enyo mo yade o. Only believe senior high. Woman man kanya crowd. Teachers for no woman penny papa. Hey, me buy ko tro ne de enye crowd. Hey, mass nye. Faniko only believe. English yenye. Faniko only believe. Science so enye crowd. Oh, me say Faniko only believe senior high. Omo ya courses ni nyina. For sister Bantinya, a Janet, about Faro, the old sister, it's your bone, no, who and they only believe. I feel one more tron so running in Napa. I'm my friend, that you have BC, so one more try. Yes, I will pass you, I won't pass you. And they only believe. Now, the same many workers say, no one be admission, I want more of Frano. Form 1, Form 2, I'll call you the one who says, I make a say. Hey, and when you they say, yeah, can't you? There's a body and one you didn't count for. Only believe Papa. How about Franico and it's already there. Quite be asked, could be match at for me for some of na pass ne dia wo school fees so dia ne border from boko obetima tua ne installment kakaka ko yisa bofra ne be school e school ya pia ne platform ma watch admission school fees ne crowd dia e ma ne nya dadwen wo dia ne se wo de wani be kyerem e wo only believe senior high e di for wani kyerem wo achim ko krantu anasa fresh 0240 202 148 anasa 0247 670 736 and 0500 041 317 only believe senior high school ya dia ye ko Super oh super oh super some cement and a superstar cement and it's see idea Messi for the contractor for you to aguso and some G's enterprise and I cover cement in your adiaba and to your Messi ni we a contractor who be your project beer and your super some cement and a superstar cement and no necessary water and one day the grade no and your 42.5 hour and the 32.5 hour now so to superstar cementer and no say 32.5 n Ghana na and no penny cementer and you 55 kilos ya chow 5 kilos free nina and some G's enterprise and I go fadia back moda some G's enterprise etonto iron raw size baby and unti wo pe super cement and superstar cement anase iron rods ni bie to aton some G's enterprise ewo akimoda amantra yene dux filling station no and e bon hwe ni mu frɛ wo mo ewo 0243 583190 One day, no be 2 days. One day, only one day. One day, no be 3 days. Ghana adisiye Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. Mepato yeda asese watwen yen amayakoto nkraba hye ne nso mache eno ni dwumadie no edin afi na odu feed na to ha. Eha nso so eye Ahenkan ofre me obuoba ofori amanfo Ghana nkomo ebeboa yen ama ma na timi akonanim nia esisie ewo man ni mu na yegusu nso aye twenwadwen edi esi ebinom eso no. Wonso betimi de wadwen kyere de along the way no ye bekenkan ama wiase nyina nso so atimi ehunu sɛ nea wodwene fa ensɛm a ɛkɔso no ɛho yɛn asɛdeɛ ne sɛ we will help you na ya shape understanding of issues a eguso a etwagu o my Ghana ha na watimi ameki right decisions san say you are informed nti ye inform you ne ɛkɔso no na wonso watimi ameki informed decisions a ebeboa ma my Ghana etimi akonanim gone are the days say
yɛbɛma yɛn ho kwan na politician bi ana obi a ɔpɛ sɛ ɔbɛyɛ ɔmanwini ɔde bɛntoa akekaduro gyene nkwan kurokuro na ɔde abɛdaadaa yɛn ne ato abɛma ne bum baabi a yɛduro ne deɛ ɔmo ba ɛnam sɛ woyɛ informed nti no wobɛtumi ebisabisa ɔmo questions 1 or 2 ɛnyɛ sɛ ɔba yɛ ano asɔre kɔ ye ɔkyekyɛ t-shirt ma mo anagye sɛ pam ɔkɔ t-shirt ho kora bi mutumi bɔ atwɛreɛ adan a wɔanya politician bi t-shirt ne bi anhyɛ seisei saa ne wani nyinaa atwam mpuntuo ne yɛpre yɛyɛ amanyo de pre mpuntuo yɛyɛ amanyo de pre nkɔsoɔ sɛ ne bɛyɛ asetena no emu bɛyɛ mrɛmrɛmrɛ ɛno aho dwumadie ɛne egu so a yɛdie ɛde ɛma wɔ no na maame mfa sedama aboafo a wɔn adaworoma wɔn abosimpie ama yɛn soso yɛnya ahoɔden aba bɛtena se a yɛsom mo wɔ kwan sonko so Jubilee Hospital ɔmo ni hɔ a yɛni hɔ Jubilee Hospital de ɔmo sika bɛboa yɛn ɛni nti ɔsi yɛn ka nkyerɛw sɛ honam baabi dodo ho mfaw wopɛ baabi akɔ akɔgye ayaresa a ɔnsoso bɛnya ahoɔden na watumi atoa w'adwuma so a ɛyɛ Jubilee Hospital ɛna no pɛ yi meka wɔn ho asɛm akyerɛw yɛka na wode wo ankasa wokɔ hɔ no mu a wobɛkɔ aba na wode yɛboa abrɛ yɛn because wobɛhu sɛ nea yɛka wɔ ha no nyɛ sɛbe agorɔ bi na yɛdie Jubilee Hospital sɛ menka nkyerɛw sɛ yɛwɔ outpatient service ɛno no ɛne yɛtae frɛ no OPD gyina hɔ no gye ayaresa ɛne wokɔ apakpakpa wie ya ne amu aduro pam wokɔ nea yɛgye wato wɔn so na yɛnya abotra hwɛw ama ho atɔw ɛno ne yɛfrɛ no inpatient service na ɛno nso wɔ hɔ afei bra na yɛnkyɛke wo lab no ɛmfa ma wo lab test bɛn ne yɛatwerɛ ma wo sɛ kɔkɔyɛ yɛsɛ kɔkɔhwehwɛ wo dwonso mu kɔhwehwɛ sɛbi w'agyana mu anaa yɛsɛ kɔhwehwɛ deɛn wo mogya mu anaa wopɛ sɛ wohunu wo family blood group anaa type woba Jubilee Hospital a yɛbɛyɛ ne nyinaa de ama wo abofra no a wawo no asa kyinigye yɛ aba so DNA ma ne mram na enhunu no kore wom churudurudo ani nti woba Jubilee a ɛne yɛsi ensuo nie saponie akwala no a mogye ne so akyiniɛ no munware na obi ahunu mfi ne yɛnhwɛ ɛne yɛyɛ DNA test no papa within few minutes na are ready na fei asumdwe abafie yɛsan so pharmacy wɔ hɔ aduro bi a yɛatwara ma sɛ kɔkɔtɔ no woba Jubilee a wobenya bi ato hɔ antenatal care meka wie sei a na apemfo no asom sanse o pɛ baabi a woyɛ opemfo a wobɛkɔ ayaresa na yanya botra hwɛw adandan wakrɔkrɔ ama utima ya woda ɛyɛ Jubilee ɛne nti apemfo no mfa ni agorɔ ɛne nti efiri ɛda edi kan a wate nka sɛ abɔfra na bɛtɔ yɛ funu mu no ma wanamɔn enye ntientia ɛwɔ Jubilee na yɛnhwɛw kɔpem bra wo bɛwo ɛbrɛ ne so na sɛ wokɔ akɔsoa a yɛwɔ maternity wɔ hɔ no mu a wɔn agye awoɔ no ɛwɔ nipa ho abotre wɔn nteatea nipa wɔn nya wo kan ano atoma kan ano tum no yɛnya wo saa yɛbɛfrɛ wo kunkura ma wokura bi gyina wo nkyɛn wabra awo aka wawo no ɛne ɔde wo darling saa bon sɛ sisi a wawo awie te sɛ mizrimfoɔ no mepa kyɛw fa wani kyerɛ mu Jubilee na yɛnkɔnkɔhwɛ wo na ɛnyɛ kama pa afei yɛwɔ ultrasound system wɔ hɔ yɛtwa scan ɛfiri wo ti so ɛkɔsi wo nan ase yɛdu wura fidie nim fidie ni di wi hi baabi bia yare bi asuma yare a ɔno no so ɔno no yɛ wrampim asiedu wo de fa ne bra Jubilee ne yɛnkyerɛ no ne smoothness level yɛde wo bɛwura fidie ni mu ama ɛfiri wo ti so ne yɛde hi baabi a yare no hyɛ bia yɛatwena pie na yɛapa no aduro ɛde ama wo afei ɛmɛma ne nso so yɛn prostate ɛwɔ se yɛkyɛke ne yɛnya ahoɔden ɛde di mɛnsɛm mpakyɛw ɛyɛ Jubilee ɛna mekamfo ɛde ama wo wɔ sɛ woba wo prostate level ni nyina yi a ne ahwɛ ne yɛasɔ ano kama de ama wo apemfo no nso woba ame ahwɛ sɛ abɔfra no yɛ ɔba anaasɛ bɛrima ne nyinaa yɛ Jubilee ɛna ɛboa yɛm yɛdi saa adwuma no afei w'ani wosɔ mu a woposa sɛdeɛ wanya ɔkorafo atade a wosie no mepakyɛ wo wanhwɛ yɛ w'ani no bɛtu w'ani no bobɔ hɔ koraa no abrabɔ no hunu so sɛn na ɛnni hɔ ɛbɛyɛ awerɛhosɛm bra ɛyɛ futuo ne yɛde bɛma wo ama wahwɛ w'aduane die yi a na yɛde saa futuo no ama wo sɛ nso ɛyɛ ahwehwɛniwa na wɔsɛ yɛde ma wo a yɛde bɛma wo ɛyɛ duro bi na wɔsɛ yɛde ma wo na wɔde so w'ani so kɛkɛ a ɛno nso yɛbɛyɛ ho adwuma saa de ama wo efia da bia diabetes ne hypertension yɛkyerɛkyerɛ ɛma wo ho nteteɛ sɛ na ɛbɛyɛ a woyɛ patient a wo ho bɛtɔ wo ntɛntɛm canteen wɔ hɔ nnuane a yɛn no ani nyinaa ne yɛ papa ɛyɛ healthy na Jubilee no ankasa no duru hɔ no mo atumi sɛ yes maduru hospital a mekɔ akɔsa me ho yare a nyɛ sɛ mekɔhwɛ me ho yare insurance yɛgye ankrankra
ɛna private ɛyɛ na wahyɛ ne nso ɛde ama me ɔdan aboabo amantra bridge ne so ɛhɔ no mo na wobɛhunu ɛyɛ Jubilee Hospital wobɛfrɛ Jubilee ɛwɔ 0244 575799 0244 575799 and a 0241 784645 0241 784645 na ne tie ne sɛ yɛsan ɛwɔ ambulance service ɛwɔ hɔ ɛno nti anadwo da suom ɛna bi a yareɛ bi abɛto ahyɛ wo so a wofrɛ saa number na yɛde yɛn ambulance no ɛbɛba bɛfa ama wakɔ akɔsa wo ho yadeɛ Jubilee wode yɛn a na wode asɛm yɛbɛtoa so na yɛakɔ yɛn anim ɛwɔ nsɛm no nea ɛtwa guo wɔ Ghana ha no ɛmu ma yɛnkɔ ahoma no so sisi a ne yɛnkɔ nkɔtwetwe nkɔmmɔ ɛnra nsɛmkyerɛfoɔ nhyiamudie kɛseɛ kɔɔ so ɛwɔ WAEC wɔn atena yɛ kɛseɛ mu yɛnkɔ ahoma no so ne yɛne kasamafoɔ de ma WAEC mekyerɛ West African Examination Council owura yere Winifred Apiaw ɛnkɔ nkɔtwetwe nkɔmmɔ maame Winifred ɔte yɛnka no pɛ ma akye okay better fisia de mete mo nka na bibia bɔkɔ deɛ nyame adom bibia bɔkɔ na mo pɛ nyame adom yɛn so yɛ ho yɛ papaapa nti ɛnra moto nsa frɛ nsɛmkyerɛfoɔ ɛkyerɛkyerɛ nneɛma mu kakra wadaro ma wobɛtumi abɔ ne tɔfa ama yɛn den pɔte na mo pɛ sɛ mode to dwa okay meda sɛ na me san chia wotiefoɔ so nyinaa Ampa and Dry, your first conference. This is one of the numerous engagements I had Tani media for and a journalist for a Asian. But I feel the way na time. My new Mushia, our focus was to brief them on the 2023 school examinations. Now, school examinations now we are focusing on just what and BEC more data exams no best started and I signed the requirements of more we qualified there was a almost what exams you say with me actual and social media school more continuous assessment. Thank you for na to me actual. Now, only senior high school needed final year, so I to me intro that and social. And he said, we been kind of intro and social. Now say, me fan say program or person koyeno. We to me koyena or person all time better or greater. You can go back and write as a school candidate. And until I akonya wo ha obetumi atro as private candidate nti ye data anyamano de tutuja and I ye so na ye san draw attention to some advertisements schools be omo ye na school exams no untumi en advertise in any form ewo media mu ewo print mu online baby it is not allowed. But you say certain schools need no or more advertising per candidate for final that is the WAS social it be between 1,200 between 1,200 and 6,700 honor. It is against our rules and regulations. Into the sample for no the two jack. Now, yeah, catch on say they should be careful. But despite beyond that, no, we have taken notice of these schools, and I am Ranosumi or Mubedi as appropriate. Yeah. Indeed, I think that in summary, no, say, no, na yeah, the two jack. Okay, all right. Inti wadaroma every bang na mo share ni mu say examination BC dieno ene wasi no afi dieno ebeba so. Okay, so BEC hopefully that started on Monday, the 7th of August to Friday, the 11th of August, 2023. And so far, no, for what, no, so the timetable, we are yet to come up with the timetable actually. But registration and all that, no, are started.
and in TCC, schools no bet me register or candidate. You be a portal no, and also be ND in April for WAS no, and in social also be start 31st Monday 31st July to Tuesday 25th September 2023. And I would want to believe so we need a subject to review and I said barring any last minute hinges. If there are, but this is data or if there's any change, because we deal directly with the school, we'll communicate that to the school also. It is a straight candidate for say timetable name out yet, and in social way so a Ghana only version, so they are not writing with other member countries. Senya yetro last year na omunkwa Troy, and this year so omunkwa na omubetro. If there's anything, they should always go on our website to check out, to look out for our timetable. But the timetable will be sent to schools na omunsakan. That is where they will get to know. But yama period for the conduct of the exam. Hopefully, this is how it will be. We are not sure the better, but if there are any changes based on factors beyond our control, so we'll communicate it effectively to all stakeholders. Okay, but again, me sign so to send a more air boko certain high schools, you know, one more as one more charge sikabi, you be more passing this annual money, man, more kasa kakrafa home. Yeah, and I make her say, you who say schools maybe no, I started air ball who they will say, Omumbra Obe register with the almost charge between 1,200 and 6,700 air color. Emrani Tia Sa Sadieno. Under no circumstance, I will say school BS for school exams, and yes, who advertise it in any form, whether print, whether social media, electronic, and at our schools, so yeah, Olista Senior High Technical School at the same your Gateway Senior High School, it was Sunyane, Lawrence Senior High School, Sunyane First Class Senior High School at Shimosa, Omokrampo Jem, Omote, all register, you are assured of getting A1. Omumpo Jem, just say the assuring candidate. So if you're going with that mindset, it means that register with you because you know what you're doing, but you can't assure that. And the last one here, Martin Luther Senior High School, I work in Sampo. They almost say no risk of result cancellation and 100% support by teaching staff together with 100% what result assured. Which are beyond the control of the school. So you can't assure candidates say their results will not be cancelled because you don't even know, you can't tell so these are some of the schools that are more engaging in more practice, more engaging in like advertising their schools, which is against our rules and regulations. Okay, all right, but when you don't you think it's a relative for people to me about argue say that is the form of almost also advertisement on to me just to get customers and well, you see, that's what we say. This is purely school exam. In the past, you would realize that private schools they only prepare the candidates to go and write private exam, which is the previous of deck, yes. But you see, most of them out at private schools are almost running school curriculum, so they have Form 1 to Form 3. If you don't fall within that, and even if you are a private school and you have the license to like register candidates, you are not supposed to go and advertise in any form. Say,
to me, because what you're doing is you are telling people, say, irrespective of your status, in the way we school one part, to me aba form 3, abe joining, to me abe joining, I register for the exam. No, it is against it. So you can't advertise on the back of registering candidates for the exam. But if you are advertising your school in general, I think that there's nothing wrong with that. Okay. But if you're advertising your school, tying it to examination, what, and now any other, that is where we have a problem. Okay. But you can run school there, you bet to me run or advert, so the school is good, whatever. But you can't run adverts. Giving assurance, say, I'm going to me a pass it. Okay. Now, so they can register them for Form 3. It's against a continuous assessment bank, and now be provided, meaning that you're going to forge all that. Okay, so you frown upon, no? Yes. Okay. Yes. Okay. And we've gone ahead to even inspect most of the schools are almost. Even though you are more the mandate to register candidates, we've gone ahead to do our own inspection. Okay. If you say a call, honor you who say, maybe a touch him or it's not right, then we will also get back and then write to you, say, we will not be able to accept your candidates for this exam. Okay, so that is a positive development coming from Mo's side. My mom Abaso, and finally, Omo ye bani woman so no so what I'm to saying your cultural exams ni ye both ye BC and wasi no you say e bi mo so mo de tabono to so e ho asema kosi saying wadaro. Okay. For BC as at yesterday and draft first conference we can say based on information from the department in charge, almost say so we've concluded investigations, because you can say some of them were pending investigations. And so we've concluded investigations on these cases. Was some results we have released them. Almost based on the evidence we have, it was some results you cancelled, so and also you cancelled. That's with respect to BEC. I would have to confirm that of what was. Okay. Yes, I won't be able to speak. I need to find out a little more. Say, or maybe investigation. But for BEC, you be okay. So Obi or a result. First, now we show the results. Now the person can check. Obi who said decision has been taken. Either any result has been released or Obi who said the result has been cancelled. Okay. And it's just to reiterate earlier point, Nyanko point Adama BC for this year, slated 7th August, Ekopim 11th. Sanity. Great, yes. BC for this rainy day from 7th, okay. 7 to 11. Okay. Ma yana sena senia wokan wasi timetable no so ba yebeba wo nchen ana any other development bi an yebeba na se de bia wunya abotre eje ye so kyerɛkyerɛ ne mamu man ne atiefo no why ne sa ma yen catch me so me da mo asibe enti yane Mrs Winifred Apia oye kasamafo de Emma West African Examination Council WAEC ena yene ne kwatwetwe enkomo no nti that is it schoolfo no schools no so a ubetwa pass wasi ne sa no manema no eno so ho kokobo kakra eno no na yeguso a won omasua ka kyene de ma memfa wei ento aso ma mo a mo de mo di ka kyerɛ mo BC akwa kyerɛ wasi no mo nsusu mo ntie this good news, especially omo ma kyerɛ wasi no ebia na wa wie school dadaada wo fie wo pesua pon bi na wakwakotoa wadesua so a anopa yi me kamfo Heritage Christian College edi amount Heritage Christian College omo bi omo apunu mu ato ho no mo a wo gi adesuafo mo a mo pese mo kokoye nursing o pese kokoye nursing o pese okosua ade na obeye nurse ni anase obeye midwife a eni ukọ Heritage Christian College a akonya no wo ho kese edi ma wo a ye be kire wo enyo mo nko a BBA programs be to say accounting, marketing, human resource management, banking and finance, business information
and Technology Management ne nyinaa yɛkyerɛ BSc Information Technology, BSc Information Security, Bachelor of Theology. Yɛkyerɛ wei no mu nyinaa ɛwɔ hɔ nom a yɛsan wɔ other professional programs bi te sɛ ICA, CIMG, CIHRM, ICM, any media short courses a wopɛ sɛ ɔyɛ nsɛmtwerɛni kura mpo a ɔnso bɛtumi akɔ Heritage Christian College na yɛakyerɛ wo nti wompie mfiri mu no wobɛhunu sɛ director a wɔwɔ Heritage Christian College me ankasa me boss Mr. Conrad Kakraba, formerly of GTV, wabeng no be a wayɛ adwuma wɔ GBC mfie bebree nie na ɔkyerɛ media adwuma. Can you imagine? Wobɛbeng seja ɛne nti w'ani gye ho a na wo nso so wode wo ho ahyɛ mu ebi. Yɛsan so wɔn hyehyɛ ahodoɔ bebree no wɔ hɔ. Wosua ade aba bɛyɛ nurse ni, woba bɛyɛ midwife, wosua ade aba bɛgye abɔdin ɛwɔ information technology, information security, Bachelor of Theology, media courses ni mu no na yasan the entrepreneurship training apie wo so ɛne nti umpie free school ni mu no unyanya adwuma nyɛ yɛkora no wankasa wanya nimdie bi a obetumi abi adwuma na wafiri bibi ase nti yɛyɛ entrepreneurship training, assignment financial support ɛno akyi one student one laptop ɛno so nhyehyɛ no wɔ hɔ kama paa yɛwɔ affordable and flexible fee structure a yɛmfa sikasɛm mɛtetew yɛnim sɛneɛ Ghana setena ne teɛ nsuo tɔ nanso fam ɛden yɛwɔ scholarship ɛwɔ hɔ a yɛde ma adesuafo a wɔn abene nanso so sikasɛm wɔn yɛ mmerɛ ɛwɔ mu na Heritage Christian College a yɛka ho asɛm yi Amasaman yɛwɔ stadium n'akyi hɔ nom Olympic Stadium na ɛwɔ Amasaman no akyire hɔ nom a akyire hɔ bom sɛ dan no yɛsiesie hɔ nom yɛakɔgye asase yantam ɛne yɛsi dan no de agu asase no so yɛ develop hɔ nom a wɔaduru hɔ a w'ani bɛgye environment no ɛyɛ conducive for learning wohyɛ hɔ na wosua ade a wonte me maame abɔka wɔ bu na mu abra amo mepa kyɛw me wɔ mu ana saa deɛ no nyinaa wonte san sɛ ɛhɔ no ɛyɛ isolated benya wa peace of mind ɛde asua adeɛ Heritage Christian College wɔn abɛn segya adekyerɛfoɔ no ɛkyerɛ adeɛ wɔ hɔ no nso abɛn ɛne nti wokɔ a nso wobɛyɛ nimdifoɔ kɛseɛ paa mepa kyɛw wobɛtumi afrɛ mpanimfoɔ ɛwɔ 0547 77 Enguma sua de ye 0547 77 31 and 0202 29 83 99 0202 29 83 99 eno any number obefre Heritage Christian College na yagye wo so yanu nyina yesua de ho eni ntu bekan ho na yensua de wo ho na ɛmmoa yɛn pɛpɛpɛ wobɛtumi nso adiale *789 *300 hash *789 *300 hash na kyerɛ sɛ watɔ wo online serial number no na afei wa apply via www.hcuc.edu.gh na kyerɛ sɛ wono wokorɔ no Heritage Christian College, a university training compassionate entrepreneurial leaders. Koho na omomuao. Mamenkwa omano sunamini ura Samuel Amoa, or your deputy communications director at the Ghana Private Road Transport Union, GPRTU. Yeah, then go drink more. Name. What's the kind of pay marching? I just me. What's the kind of chain? I can't FM Sunni Umpumoko. Yeah, the radiasi. Na sisi ya ito butu no yasi asande ba GPR2 you muso mzeng. The other one you are teaching to na yete na framem obia nsheda emo ya mane na no na ye di hu ya papa papa kirese uka to buta sema na untimi driver phone film na uyi driver for uka driver for atem so a untimi GPR film because Ghana hanyina no ye share ashenkafo a ye doso pa dia na GPR ye ni di kai enti se bibi se beba
na to yi omo be yi free ho omo sorry ya pitipru and omo yi to ni free ho say me ya to butu ya no e cause traffic congestion and secondly so maybe am akwata be gina ho kan say the can ko omo jiji ni enyinu na ma say sika omo jiji ni je wa ko je ko papa na fe so no e cause traffic congestion ni mo yi free wa say mo so mo de ba no then she share no ya fa ho one traffic congestion na air force no mechanism then na mo de ba everything ayi sita kind of traffic congestion no number 2 leakages na e wo sika na ngeji no ho no then mo ya fa ho say no mo be ma ya show and say sika na e ba bechi no e beti ma ye di papa dia ma ye e say ani aye tia 1 cedi na 60 pesos ni 2 cedi ni ade ya ji sika ya futi chese kwa me nkroma mreso sika ya ji a ye wo adwuma ade ya ma ye wo sha krate ma motori sisi ame na okasai e kwan na aye basa ya kwan bebre na na ye ukom ni aye atobu sisi o nyina ta me ni nyina kwan ye papa wo ji sika ya kwan ya ba ye hia ma ye enti sisi mo say ko sai dia ba ye ni ehihye fufuro kwa e wo ho mo de ba ene ni ye share ni nke enka ebe na nka GPS ko e meja ko e stakeholders no so much o ye kata na ma tun sa frame ye nu anu na ye ma ade a ye yitri we ye pese ye Sunday ba ya ba ye de ba no ye tuso akosei nti ni ye tuso reasons ABCD nti ni ye tuso ebra ye yitri ho no o house na e wo ho sesi a ye de nhihye fufuro agu kwam a ebeboa ABCD wo ye sa ne me ya ne enso ate Babu sorry a prekupe na mo de to mfra mo se mo de to ba na mo to so a to us ne de ne e for say omo ni ani yi enti no omo ni ani ni ya omo moya ma ne de yen so enti mi nso mu ka e ma ni enti I don't know say what the position of Roads and Transport Committee or Parliament almost so say anything less than 5 cities womo nyintum enti e wo mu so omo mo ma ne but the e ba no ekoba so ma mo mama ne ba eno so are you ready to pay na minia ti omo kan say anything less than 5 cities no omo njim tumu no omumududu o say no omo tuya sika ni bi kama ye tuya sa 1 Ghana ni 2 Ghana kra ni ade no akuntabu papa be no mutimi bu ede maye na se sia wo ba say impose so ade we bi ato driver so say o chato no anything less than 5 cities omo njim tumu anything less than 5 cities no omo njim tumu yemfa baby ti se me de nkrama mu na mewo baby ti se kasoa ye wo drivers omo fly kaneshi to kasoa obi timi ko be mpre nan dakro okwa wetua oba wetua at the close of the day yenshe sika dodo a obetua yenshe baby ye fango bo akwa akodu yenshe baby insurance aba bedu yenshe baby GDL taxes ni other things akwa akodu pacho ati ase kan ye me nyina ye niam aba begu shenkafo so a ebo shenkafo ka aye djuma ne ekofom na se mo se mu di to san ba kan ni ye tua 1 cedi man ti na mu ho akonta papa mfa amaye amo kwata ba bonten be ka sika na ye tua no enyinugu meaning said there wasn't any proper accountability on the money that we were paying. Now you want to increase it and bring it to 5 cities. Who is going to pay that money? We are not with them. We are not going to pay that money. And it is again no for the any no agent for any idea bit mabasuma okay yate enti new development afi na eba enti ewu mu ebe san ba ho ne aba bedi ho nkomo no pay my na se obre enti yene Samuel Amoa oye Deputy Communications Director at the Ghana Private Road Transport Union GPRTU and yene ne kwatwetwe enkomo no enti that is it GPRTU for so amompre na ya be man so sesen ya be man so ani abre den ayi sore ne be fa no tum ne enko yentie de ya be man so ne union for no so eka soboti boosti wo immune system no de amount sanse ufa soboti no a akakaduro wom hwentia wom pepre wom abrobe wom meko ne de afra na ye de aye soboti no na ne didika obobi ahoden nko a omanfo wa chemo dan ne importer mo mepa cha opese wo yi wo nipadua no ho adwuma emma wonya ahoden de a Alhaji Hankuri Enterprise Frimport Enterprise anti adwa me maami no okọ odan Roman soro ho Jamaica ne importer mo ne de omu nyina obi aboa
ono pe e na abeji bia wo ton Mary Nkroma ono nso yeta frɛ no aboabo supermarket se waji bia wo ton o adepa ne ton ne huntia na nana ya provision store nso odan ono nso asom Sister Vero provision store owo Sinapia ba ono nso aso bi mu a wo ton ho Ahenkan FM anso ba ubenya dodo no a atu akoton yenye won potemo han ha ho nkofre 05 hwan no eno ano so obefa wo phone upe bia 0244 878763 0244878763 eno any number obefre na yetimi age wo so asedane bi nso so ekọ ama Samchi Enterprise nso so na eboa yen ama yesi yedan ono no ye main distributor Supersem and a Superstar Cement ope cement papa de si wudan no ene duomu yenko Samchi ho memfa wo binka nche say matiso muto no matiso muto bi ha kotra ha de no enne mremu a ensuo to efem aye den a yesi dan ahwe dan ho ne ma boden na okoye matra makwe enkofu ye somehwe no we bi omde yenam menkoye somehwe Samchi Enterprise ono no ye main distributor Supersem and a Superstar Cement no project bi a wo ye say ya bentia abansoro say wo ye contractor bi no wakwakoje kwan bi kura na wo ye na wo pe cement e dia ya ma kwan no wo ho no mo afebo a bra Samchi ho ubenya cement papa ato eni je se mo awom na ma yen no mo aka ne danson ne se oba Samchi a adwumayefo no wo mo tisika yi ase o mo nim se sika yi ti se hwenimunwin ene se obi nya omu gidi a yentoto na se o mo ti ase nso se yenkum dwafo ni dwa enti de oba beto no ye ni yi a ono abekwa kodi adanse se Samaria ni ba no enti wo mo ti ase se obi obeba ye ho no yenya ne ho abotre enye sto obi na anu ye kowura mu ohunu se ye no obo ba na nsa na ode ne niam eto yi saa de ne ye mpe obi omunomu na de ye ntone ho ade mepa chew bra Samchi ho adwumafo na ni mu te obenya abotre de ama wo de ama kan kokoso hwe oba be di adanse amantra wache junction wo mepa chew ye ni Dukes filling station ni di ani mu hwe na ne atie ni say yes cement na wo pe say eye iron rods ni edigu dan so si dan de hye dan mu no ye won ketwa kese ni adantemo uyi nu de si nchen a enchense ya de bo dan so roofing sheet no ye won asroto oba won sabe kan de e na doan kasa so de bo dan so no eno so ye won asroto oba on sabe kan de enti we no Samchi ho no ugina faako edan no ho ne yema nyina no wato ni nyina enya fe ni mekoto bi wa haba mekoto no ha ugina ho wato ni nyina ye wie pani de agu ka mu ama wo oti no ono okro no uye mesin ni obeto cement no bags ne be se aduonum 50 contractor bra beto cement no bags no aduonum ye wa chede kama ai de be ka ho e de ama wo 0243 583190 0243 583190 Samchi Enterprise omu demu sronko wo mo aka wo mpotemu ha obi ase wo ye bie no me se obi aboa ono ene rampi mu asie dunu ankasa omo aka nyina esua no e ya de pamom de enti usua ye enti companies ya da roma ebusua ene omu kra yimu a yetena ase a ene omu bosimpie mi egina so ane enso yenya atofo kese ya betena so ne yenya daage ene sisi ya de tena primu afo yi ase na ene ensem no ye kotwi bo breman ne hinta odoma nkoma ne kurotwi amansa ba bisemu no ye biebie so de kire wo saa enti asem ne no wadwe nkire no de befa 0594841044 0594841044 ya be ma de na kosi sen ena no ya be ma so abo kakra kobutu yewura John ha manim bunko todwe tisi ye ja no kura wo besu asemben a boni a waye ni wiase kese ni so ye campaign ma o mampani aku wan ko heavy ana ne boni a ye no ono a wo madwaman wono mo nsa wo nwia de boni a ono ya be ma na ye wiase kese ene so ye campaign ma o mampani akufu ado enti yewura ma ha mamfa ne boni nche no can you imagine
enti ɛho asɛm akɔsi sɛ mekasa a wommua me o ɛdin o enti ɔso wɔkyena nyame yɛ adom a yɛde yɛ abɛɛma bɛba no afei yɛne no abɔ nkɔmmɔ saa nso so na yɛmmɔ yɛ nua bɛɛma Williams yɛboa ɔyɛ nurse ni wɔ aboabo health center hɔ ɔmampani akufo ado aba so bɔde a ɔbɔɔ ɔmanfo a ɔmo di wɔ mu nipadua sii hɔ ɔmanhwɛ sɛ covid benya wɔm covid kura bi ku wɔm ɔmo si daabi ɛwɔ si etimi biri yɛ mogya ni de gye Ghanafoɔ no sɛ nka ɛyɛ wɔ kum a anka ɔmo yɛ warriors yɛn ankasa yɛde hyeɛ Williams yɛboa a yɛtaa frɛ no Willie yɛn nua bɛma yɛ ɔtaa ba sports so ne sports foɔ yi bɛdi nkɔmmɔ yi ɛne World Cup yi mu yɛne na ne wɔ fie ha moto bi ekura na nye asɛm ketewa yɛn ankasa yɛn nua bɛma Willie ɔno nso so ɔma bɔ n'aba so nti Nyankopɔn yɛ adom a wobɛte ne nka wɔ fie ha na yɛne no adi nkɔmmɔ ne ɔma papa sei ɛne ɛbɔ ho dawuro so adaseɛ ɛna especially meme deɛ if it is about youth ɔyɛ ɔbabunu nko adeɛ ne wakume yɛbɛyɛ ho dedede ama paa nti mabunu no a maka no mo ne the shining star monkɔ so ababia wɔ bia shine wɔ hɔ wo school mu a shine wɔ hɔ community ni mu shine wɔ hɔ babia wɔ bia na wɔsɛ wo shine so ate aseɛ na yɛde animonyam de ba we a yɛ kan na ni bɛgye na busuafoɔ nyina ni bɛgye ne maame ani bɛgye ne papa nso ani bɛgye na ɔno ankasa Willie ni nso ani bɛgye paa so ate aseɛ nti mu yɛ nyinaa obi a babia wɔ ɛne adwuma yɛde ahyɛ wo nsa bia no yɛ na yɛ ne yie ne mboa yɛn afei ma mema wo kwan ne ayɛ no na wo nso bra mu bi na afei yɛn sɔre so. Fellow citizens, I ask you to be citizens, not spectators, citizens, not subjects, responsible citizens, building your communities and our nation. Let us work until the work is done. Okay, I don't see ma wo kwan nso betumi aba mu wɔ nkratoɔ bi wɔ asɛm bi contribution yɛdi nkɔmmɔ bebree no a ma yɛnte wo nka 0201944485 ɛna 0554820910 ɛpono no mu ada hɔ wogye wo ho di a mepakyɛw ɛne wo phone ne nko wɔ fie mɛne obi anko adan a wakyerɛ no adwen ntia wogye wo ho di na woyɛ bɛɛma a numbers no yɛ bobɔ no 0201944485 0554820910 ɛnya temdidie ɛndeɛ metumi ahwɛ o wobɛtumi aba mu okay nti wei ɛse good morning alright mame mfra wei too bad yi mu nkyɛke ɛm sɛ ɔfra na ate atom. We say good morning. Your friend Dominic Walcott, me free Achim and Amase. Also, indeed, you guys are doing a great job for Mother Ghana and Onyanko Ponkos Wayne Shiramo Papa Panwan Shamodin. Any management in Ahenkan FM for a radi moment in a whole by and Chankoma incoming assembly member hope for. I will Abenase. One only a wine. Abenase, I was saying Abasi and Amase electoral area. Oh, okay. Abasi and Amasi electoral area. If I told you, you can free. I'm going to go over. I'm going to hint you where. I'm in Chow. A chief for in a over. Menchi and Coma incoming and over Tampa. Amasi, Nabo, Bacope, Bam. Namfan Chanson Coma, Anabo Kennedy, a Japan. Incoming president. Ghana, Minciano, Incoma Samson. This is a no. Petruno, more take a sono. I doubt for no so yet. Over. Says a woman interview a man or see Petruno
ba na eba for me boa it say driver for no more yet den say bia enru level e wo so mo so te so e na aban we na nkasa so ntimi nyini ni wo fu o ne bo ne ho because o te so na so kote de so a onkoda nsore ne wono apagya ne de mu okay never no nchire baby e na o ho di MPP for to no moguno mo si yilebi mo ti an fa nya hwe abere mo ko yes e so le ya mo si de mo sa de to na ta ba biem e de duma na mo ti di and they were failure failure pa yate anwa nyame enka wonso ho enti incoming assembly member hopeful the more man for war abase anamase electoral area anopai ye chia wo se ye frɛ honorable kwekwe champon anopai good morning e ma chodi ni bia akasa free e frɛ no kobi ka che free asane kodo beda e ba cho yenti o obo anopai nya me won shira o amen da bia ma ye chidi ekoso wo man no enya mu radio ya nka ye chidi ekoso ban pipi abawadi ye hwa mo pa okwa no asa be si nachi wo ye nsi akire he papa eti dia mesere ni se yakwa na practice obo hwe se wudi firi woda akọ agro so adu utimi di tela wese na unu ye nwa ne se na ame edu pari na MPP ye nya hwe MPP ni o se ye nya bibi no o meka nkere we tu metina ka mu firi woda akọ agro so adu 3 to 4 hours na unu mama mbukura fu baba obo asemu we so say good morning team Ahenkan always the best in the east ampa enchiankoma honorable Bismarck Ejekum or your incoming assembly member me dey ala me assemblyman eka assembly member Odan Inkwanta he is the best replacement are dance also wonko bi mu na ana wu kutu no say replacement be a replacement si wo gina mu ni yetu no say wonko bi mu ni yetu no ni nyina ye yate mame ko hamra e ba cho unsu di be akase free Mr. Gawan taxi driver staga bibia bako de Adi Adwuma na nso e nyame adom yes ye ho ye pa yenti o wa o bo adwuma mo man dana pa ya da se nyame ka ono mo amode amen ya fukudu obetim ja adwuma roto no anado hu se why mistake no twa wi aso so ya de bia we na ade pon na ye na ya ade papa o san de ba enya o ba rena ebe bo an no be de ba na be boy na o man no na o man na se na koso a o de ba se nya boni e so ko acho no failure na so anu be so be failure bi yendi o de ba na ebe bo o man ni dia on famela na so bi mra yeah that's it bebre staggered ya ode ba ye eno no enti e pa cho so ubetumi de ode ewrem e de aba ebinim so de om de aye text message we say okay e pa cho di me bi akase free ba cho me de kulimensa e pa cho ya no wa lower radio set na me why good yenti o hello e pa cho yenti o why yeah oboba say unim aya ni pacho so board numbers na studio lines na aya na yenya botre won mate ni kuma so ni ameka ni se aban bi araba senate bi ya no benya problem no ho nti no NPP for no omo enya botre na se Ghana man yenya botre ma aban no kakra kan mbe yi ya meka no yeah that's it papa okay nti your numbers no any 0201 944 485 e ba chodi be akase free wa ta ya plan kabla bo ahen yenti o bibi aboko de e da me ho ya ba jona anse nyame adom yes ye ho ya pa ba jo awedi route na ba awedi 11 so aba ajo ye halo ona ba ko ja kwani ti ya nem awa be di ya ka safa no
11 obetesemu mpaswa ibinya oso ato yenya vaso ni bi akonda nzo mu ntre roto ni so ba yetre no mpaswa ibinya oso oma yente na yamante mu akwani nanye yanzu ye to abase ne be ya ibinya mpaswa oso me driver ni ningo jana to bi ma no 10 jana 20 cedi ekwan yo mbe ya meka na ya sama me no be paso ama atinya te na me menya manu aduane mu na na me hwe di me sra me ya no maye o tete hu kwa so ibi na so wuri me so me hu okay na yeah that's bebre okay we enso so say ye frɛ no kwaku tawia kwaku meba e ba chodi be akase free e ba cho friend Eva me kasa free akemoda mama Eva yentie we bibi abokɔ de oko mete won ka che pa me show yentie we ma okay me about education the recent dynamic more about schools you are advert on radio for commentary registration anyway, you know. So we say we my idea too much. They should come straight from the Ministry of Education and Nigeria. No, me who says we are kasa obi kaka woman you. This thing, it's just only for when you got so better announcement. Ghana higher your concentration on certificate or pass examination. I am too much. A whole Minister of Education to the cassette. Who's now on pass examination? You be closing. There's a basis of examination. And so if I want to have questions or maybe no the party, they have done well. And for that, product credit the commercial school to cry and share. Or be a good school, I'm not from a class in Koda. What do you when you're 42? I do a bit of one cat, one party, who closes. What are we talking about? I'm the education organ and the year politics are saying too much. And Mr. Ramo, yeah, Qatar radio to now almost here. They should do something about it. They shouldn't just listen and let it go because they want to do politics. Okay. Yenso, yeah, that's a papa. That is it. Kweku Teria or message in or say gold for oil policy will not help us in the future. Need your diabano. And say the gold is not what renewable. Also, this is because gold is not a renewable resource. Therefore, the next generation will suffer in terms of this policy. The gold will finish. I see inflation will rise again. Kwekuteria, thanks for coming through with this one. Final call. I would need to be free. Georgia, ma communication guru so nto phone papa man why? Oh, baba, I dey phone mu yeti on. Aye yi kasa ne enko. Yo, oboba anafe de ma me mfa ntia kese e ma wo ne waduma e phone na me ntia atimse do MP ana ho Kennedy o say na phone any bulk money or what. I mean send this phone na John mama. Oboba anafe de me rahu. Oboba MPP abanye adana sanko for moye inconsistency da oboba hypocrisy na aban we MPP for no mo ye is too much oboba one breath omo kase another breath no mo kase so what I say education mess I ko so ni adi nyina no obekom na root na nkasa no so omo nkasa fi e bi asem na former member say for what o me kai so for what me ka say galam say e ko so na nkasa na joso na nkasa of afa na tuma kwete no na de chama wo kura bibia ni wa chama wo Ghana ha kese sa Georgia ure fi am yenhia nwumre e wo boiling issues so why ababa me pato amakwata na me kana asem amakwata hwe mesa wa so causing financial loss to the state amakwata say ye tini tum because abo man ne ka usa man wo boni MPP for dem Ghana for masa we nya dey say be so Georgia me da say ma yenhia nwumre na wo mu bu man boni dogo
Yes, yeah, that's it. I don't be coming po. I say, whoa. Yeah. Only en humane. Me pa so me enhia nwumre. Me enhia nwumre e wo boiling issues. So now fe yen to aso ho. Asedan confirm aboafo. Odi Ahenkan Kwame Yaboa. Adwempa hene Kofi Mensa Kobike Kwame Asante any Billy man. Ofre me obo ba ofori amanfo. Nyankopon ya adom enwumre yi. Ye bese na hia e wo boiling issues. So yes, sorry so na nwumadi ahodo aka no. Ye de ato so ama ho.